1, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 10. Psalm 119 ampa. Ah, God. Give me some glass. Give me some glass. Ah. 1, monkɔ na monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 27, monkɔ na monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 1, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 21, eh, 23, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 121, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 10. 21, monkɔ na monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 27, monkɔ na monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 1, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 21, eh, 23, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 121, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 10. 21, monkɔ na monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 27, monkɔ na monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 1, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 21, eh, 23, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 121, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 10. Psalm 91, monkɔ na monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 27, monkɔ na monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 1, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 21, eh, 23, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 121, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 10. 21, monkɔ na monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 27, monkɔ na monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 1, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 21, eh, 23, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 121, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 119, monkɔhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Psalm 10. Yɛntoa so, yɛntoa so, yɛntoa so. Good, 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 good evening. Wei no ɛnɛ no yɛbɔ no taw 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 taw. Ɛnɛ no mesi yɛyɛ ne dɛn yɛbɔ no taw taw yɛbɔ no taw. Ɛka kyerɛ me sɛ me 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 mmerɛ wiase nyinaa me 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 makɔfo obi kunu makɔfo obi kunu na wadi meɛ ama metwa yɛ ne dɛ na watɔ iPhone akyɛ me na kwasia me me de m'iPhone aba mewia Ɔse dɛn wakɔdi obi kunu obi kunu no ɔno ane gyee daako wakɔdi obi kunu kɔtio eh, yɛntoa so yɛntoa so. Ɛka sɛ me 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 mmerɛ wiase nyinaa me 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 makɔfo obi kunu makɔfo obi kunu na wadi meɛ Ama me twa yɛ ne dɛ. Na watɔ iPhone akyɛ me. Na kwasia me me de m'iPhone aba mewia. Confession na yɛ basaa. Pɛm Confession ayɛ basaa. Yɛnsan ntie biom, yɛnsan ntie biom. Ka kyerɛ me sɛ me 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 mmerɛ wiase nyinaa me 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 makɔfo obi kunu makɔfo obi kunu Na wadi me yɛ ama me twa yɛ ne dɛ na watɔ iPhone akyɛ me na kwasia me me de m'iPhone aba me wia. Ɔse ɔno ara ne kwasia ɔde ne iPhone aba ɔde ne iPhone aba oo wakɔdi obi kɔte obi kunu gyee daako gyee daako pɛm dɔnkɔ ee obi kunu gyee daako Adɛn nti na wofɛreɛ sɛ wobɛ wobɛba bɛpee mu aka akyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ Jane Daako ɛyɛ wo kunu, obi kunu a wagye no abɔ so? Eh, yɛntie Pep Donkor, ɔno n'anum nsɛm ansa na yɛahyɛ adwumadie no ase. Yɛntie n'anum nsɛm kakra. Yɛntie Pep Donkor n'anum nsɛm kakra. Montie, montie ha. Ɛdeɛ na ɔbɛsa de. Ɛnyɛ ntoro ya. Ɛnyɛ ntoro ya. Ntoro ya. Ntoro ya. Edwuma hyehyɛ. Ntoro ya. Anaa bɛkɔ akɔpɛ obi. Pɛm dɔnkɔ sɛ ntɔkwa wei no we lose hands down. Ɔnni hwee a ɔde bɛba social media no so. Ɔnni asɛm bi a ɔbɛba bɛka wɔ social media yi so. Ɛdɛn na ɔde bɛba? Nturo yi a, nturo yi a na ɔde bɛba bɛko ntɔkwa no o. Nturo yi a, ɛnea kɔkɔbo, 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 kɔkɔbo. Ɛnea kɔkɔbo na, ɛnea ko kɔkɔbo na, ɛnea wo nan na, wo nan na. Me na meka kyerɛɛ wo sɛ Pep Donkor, 2022, saa sunsum wiase sunsum wiase no ne nyinaa yɛ alo, ɛyɛ fake. Mɛma wiase mu nyinaa ahu adwuma hyehyɛ a Pep Donkor wotumi hyehyɛ de bɛtena social media yi so. Bɔdamfoɔ kuraseni Pep Donkor. Pep Donkor, bɛka kyerɛ Ghanafoɔ ade korɔ nti a wo kunu no a ɔne wo woo wo ba baako wɔ Ghana no woantumi antena wo ho. Wosan yɛ ɛfɛ ne sɛn? Dwonsɔ, dwonsɔ bɔtɔɔ sɛ ɛfɛ ne sɛn? Wo dwonsɔ gu mpa so. Enuanom nye adɔfo no, mepa-mo-kyɛw, obi biara a ɔwɔ ɛfɛ ne sɛn dwonsɔ krobo ho aduro biara no, monsa, mombɔ mmɔden ankɔntate me. Pep Donkor no ɔyɛ me ara me ba. Menim Pep Donkor n'esum asɛm nyinaa, ne secret nyinaa wɔ social media no so no, me na menim. Me na ɛkita me. Wohu sɛ years back maame ngege gyimifoɔ bi nom no, nkurasefoɔ bi a yɛfrɛ no sɛ abobo yi ayi ngege mu bi saa no, wohu sɛ Pep Donkor, wɔn ntumi anstandew, na me deɛ me standew. Me na mese mekɔ sunsum wiase, na mede nsɛm abrɛ wo. Nsɛm a mede reba yi nyinaa, pɛ dɔnkɔ, wonim sɛ ɛfiri sunsum wiase mu, ɛfiri sunsum wiase mu. Me na mese wonni me ho secret biara. Abɔdamfoɔ yi a wode wo ho kɔbɔɔ wɔn nna ano yi, wohu sɛ wɔn kaa sɛ wowɔ yɛn ho secret. Me especially, wowɔ me ho secret bi. Nti na ɔmo nyinaa because of common enemy fight ɔmo ba abɛtaa w'akyi ɛma wo di yɛ secret epie. Wohu sɛ nti sesei no ato wo ntorɔ ɛwɔ social media no so. Ato wo abɔdam nsɛm. Abɔdam, wonim sɛ wabɔdam. Pep, wonim sɛ wabɔdam na wode ti social media yi so. Wa w'anum nsɛm na mebɔ akyerɛ wo no. Muntie Pep Donkor de enum nsɛm na yɛnkɔ. Yɛntie Pep Donkor, yɛntie n'anum nsɛm. Ɛdeɛ na ɔbɛstade. Ɛnyɛ ntoro ya. Ɛnyɛ ntoro ya. Ntoro ya, ntoro ya. Adwuma hyehyɛ ya, but obi ahunu. Anam bɛkɔ kɔ. Ɔno ase adwuma hyehyɛ yie yia. Nanso social media so obi ehunu. Sɛ nti ɛyɛ ntoro ya na ɔbɛba abɛtwitwa twitwadeɛ egu yɛ so. Saa wo kɔkɔbo ɛna wo kɔkɔbo pie yi o, ɛna wo frɛ me video call o, ɛna wo de kyerɛ me o, ɛna me screenshot de kyerɛ wo yi o. Pep Donkor, ɛyɛ adwuma hyehyɛ yi a. Ɔsɔfo maame, wo frɛ wo ho ɔsɔfo maame. Bonsam kasamafo Pep Donkor bi te sɛ wo. Womfiri Nyankopɔn biara hɔ. Wobɛtena social media yi so a, ntorɔ na adokore wo sobri. Edwuma hyehyɛ yi na adokore wo sɛbi. Hey, me na yɛfrɛ me Black Jesus baako pɛ no. I still do what remain your father baako pɛ. Pep Donkor, mo pɛ edwuma hyehyɛ anka mo bɛka nkyerɛ me mpo ɛ. Na me ankasa mentwa me tiri mu bi ɛmfa nkyerɛ wo. Eh, yɛte social media yi so. Saa wo nua bɛrima Kingsley Pepe abɔdamfoɔ no kɔ mu dwan. Ɛdɛn na wambɛka amfa me ho? Ɔno ne se ɔkita me me nakedness. Me naked picture. Bisa ne sɛ ɔkɔnyaa no wɔ he nso a wantumi amfa mba ɛbɛsi ɛnɛ. Kingsley Pepe bisa ne sɛ sɛ ɛnyɛ Photoshop. Photoshop na ɔmo kɔ photo Photoshop yɛ ɛde me ti sii picture bi so a anka Kingsley Pepe wokɔnyaa me picture wɔ he? Wonim baabi a wobɛnya me me naked picture wɔ? Ɛno kora mpo Kingsley yɛ dɛn? Ɔbɔ ho dawuro, bɔ ho dawuro sei ɔtɔn mi kɔte o, ɔtɔn mi kɔte o, ebesi ɛnɛ Kingsley wantumi anya dwetire wɔ mu amfa anyɛ adwuma, amfa ansɛte ne ho business. Nti Pep Donkor, mu tu no tu no yi adwuma hyehyɛ yi adwuma hyehyɛ yi, ɛno na ɛyɛ ɛfɛ ne sɛ mbroni pictures a mode circulate circulate yi, ɛhoo mo ani na ewuo no. Me saa nneɛma bi sɛ ɛno ntumi fa mbreki mi o. Kingsley Pepra ɛde fake picture, Photoshop picture mpo bɛto social media so. Ɛno mpo wantumi amfa mbreki mi. Na adwuma hyehyɛ Pep Donkor a wankasa wate wo to. Wate wo to ɛconfess sɛ wonni hwee wɔ yɛn ho a wode bɛba. Wonni hwee, wonni hwee, adwuma hyehyɛ yi a, nturo yi a, nturo yi a, Pep Donkor. Ei, nti yɛfrɛ no sɛ nyamesom pɛɛ nie. 2022, ɛnyɛ beef wei anka. Anka ewiase mu afan ne nyinaa, Pep Donkor, wobɛtena social media so a, nkurɔfoɔ gye wo di sɛ nti no wowɔ biribi papa bi. Wofiri Nyankopɔn bi hɔ. Nanso yɛnim sɛ na woyɛ bonsam, bonsam kasamafo. Wonni hwee a wode bɛba bɛma social media so. Nsɛm a mede abrɛ wo nyinaa ɛwɔ social media so. Pep Donkor, bra na bɛyi wo ho ano. Wontumi mbɛyi wo ho ano. Sese wankasa wo confess me se mɛma ɛdam bɔ no afa w'adwene mu. Wobɛtena ase wɔ social media yi so a, wankasa wobɛka w'anum nsɛm, wobɛka w'anum nsɛm. Pep Donkor, wobɛka w'anum nsɛm. Me se nneɛma no a metotɔ de kyɛɛ wo 2020, Pep Donkor, megye me sika. Wobɛtena social media no so a, wo ne gyene daako mombɛyi ano. Mombɛka saa nsɛm no ɛwɔ social media no so. Ɛno na Facebook foɔ pɛ sɛ ɔmo te sɛ Pep Donkor, mebrɛ wo poloto ɛne supporter ɛne shirt bi for wo kunu gyene daako na wo ne ne ti fie no anaa. Pep Donkor, tutu bɔtɔm ni amrɔba a wote social media yi so a wonka nokorɛ. Nkurɔfoɔ ba wo nkyɛn sɛ yɛ Nyame adwuma ma ɔmo sɛ yɛ ɛfɛ ne sɛ wo ne ɔmo mbɔ mpaeɛ a, na sunsum bɔne na wode hyɛ ɔmo mu. Woni twa ase. Pep Donkor, Pep Donkor, wotwa mu hoo, wotwa mu finfin, wotwa mu kankan. Bɔdamfoɔ baabi te sɛ wo, useless woman bi te sɛ wo, Pep Donkor, a wodware one week one week. Useless woman bi te sɛ wo, Pep Donkor, a wonnim sɛ yɛhohoro yɛ ase. Pep Donkor, wokɔ adwuma mu krampo na wondware ansa na wakɔ adwuma mu. Wodware one week one week. Ɔbaa wo wodi ataadeɛ baako ɛbɛtena social media so bosome baako na wonsii w'ataadeɛ. Useless non-entity like you. Bɔdamfoɔ baa bi te sɛ wo, Pep Donkor. Pep wankasa wo din krampo wonim sɛ yɛ spell Pep Donkor. Pep nankasa no, wonim sɛ yɛ spell no Pep, just three letters, wonim sɛ yɛ spell no. Wo se wode yɛfɛ ne sɛn nkurɔfoɔ bi na Pep Donkor, membisa wo sɛ woyɛ ɔhema wɔ marine spirit, mame wɔta bi spirit so a na ɛyɛ wo sɛ nti no Nyame abɔdeɛ, Nyame de hyie bi te sɛ yɛ mu bi wobɛtumi de yɛnim abɛtwitwitwi fam. Pep Donkor, sɛ woyɛ marine spirit, mame wɔta hemaa bi a na ɛnya Mama Pat so o. Mama Pat, Nyankopɔn na afrɛ no. Wɔn sɛ nti ntorɔ no gu so retwa ntorɔ sɛ yia. Wo a wo se wonnim Mama Pat, wo ne ne ndi nkɔmmɔ da, ɛba ne sɛn na ɛnɛ wobɛtena social media so sɛ nti no Mama Pat ne wo hyehyɛ adwuma na hefa na ɔne wo hyehyɛ adwuma no wɔ? Pep Donkor, ɛno nso sunsum wiase anaa? Mama Pat ɔnyɛ ɔne wo na ɛkɔ sunsum wiase. Mama Pat, sunsum wiase baabi a wokɔ no onim hɔ bɛyie ɛne kawa no a wamene menem no, ɛno na ɛfa w'adwene mu. Mama Pat, yɛda w'ase paa sɛ cage no ɔda so hyɛ mu biom. Cage no o, Pep Donkor da so hyɛ cage no mu biom. Pep Donkor, wotwe wo mu tan cage no, yɛnyi wo mfiri mu. Mekɔɔ Ghana no, mea mekɔhuu cage no o. Wogu so hyɛ cage no mu a wokeka mu, wobɔ mu sei tɔtɔtɔtɔtɔtɔtɔ na wokaa sɛ woba bɛko Mama Pat ntɔkwa bi ama no na watumi ahu mmɔbɔ ayi wo afiri cage no mu. Cage no deɛ, ɔda so hyɛ mu, woda so hyɛ mu. Gye sɛ wobɛkyerɛ me Mama Pat ɔde cage no ho kii maa me. Woda so hyɛ cage no mu. Wokɔ soro ba fam, wobɛda cage no mu until time a wankasa wobɛ confess w'anum nsɛm. Me na mahyɛ wo bɔ. Me se 2022, no more honhom wiase no. Wo nso bɛtena ase a wonnim honhom wiase bi a wobɛka. Pep Donkor, na nka Facebook foɔ ɛɛhyɛ paa sɛ nti no wo a wo se wowɔ honhom wiase mu, wotumi kɔ honhom wiase, anka meme secret wobɛtumi ahu baako mpo ɛde abɛto abɔnten. Wo se dɛn? Anka me wankasa wo papa, ɛnyɛ obi a wɔnyɛ abɔnten so nipa biara, wo papa no a wofrɛ no me papa baako pɛ no, wontumi ankɔ sunsum wiase ankɔhu wo papa secret bia mbɛto social media no so. Ɛyɛ Pep Donkor, wontumi ehu wo papa secret bia ambɛto social media no so. Ɛna low low key wei, ɛna kɔkɔbu o, kɔkɔbu, ɛna wo kɔkɔbu yi pie o. Ɛna ɛyɛ mea me kɔkɔbu. Pep Donkor, me kɔkɔbu epie krampo na mete me kunu ho na wo nso ɛ obi kunu na wagye na abɔ so. Bɔ mmɔden na fa gyee daako ɛbɛkyerɛ amansan tentan so, bɛkyerɛ wiase mu nyinaa sɛ obi kunu na wagye na abɔ so ɛna wode di nkwasi asɛm. Wagye obi kɔte bɔtɔ kɔ. Pep Donkor, maame nka nkyerɛ wo, wogye obi adeɛ na ɔresu a, wogyae nnipa no adeɛ de ma no bɔkɔɔ. Wogye obi ba na akwadaa no esu a, wogyae akwadaa no de ma ne maame bɔkɔɔ. Pep Donkor, mebisa wo nsɛm bebree. Mede wo ho secret, me na mekɔ sunsum wiase, wo secret no mede bebree abɛgu social media no so. Ghanafoɔ ɛhwɛ sɛ dabɛn na Pep Donkor, bɔdamfoɔ kasamafo, Nyame bɔ Nyame ɛfɛ ne sɛ bɔnsam kasamafo. Wobɛba abɛyi wo ho ano wɔ social media no so. Wobɛtena ase a, ɛna akɔkɔbo no nko ara, ɛna akɔkɔbo nko ara, ɛyɛ me me kɔkɔbo. Pɛ dɔnkɔ, mese dɛn, ɛyɛ me me kɔkɔbo, ɛnyɛ wo kɔkɔbo. Wo mpo wo deɛ gyee daako no, wontumi mbɛka ho asɛm. Enuanom ne adɔfoɔ, momma mempɛ, yɛfrɛ ne sɛn? Mempɛ handkerchief bi mbra, mempɛ handkerchief bi mbra. Mo muntie nnwom wei na mempɛ handkerchief bi. Mempɛ handkerchief bi mbra. Ah! Ntɔkwa wei. Ntɔkwa wei deɛ mese ɛbɛfon wo pɛp dɔnkɔ. Pɛp ɛbɛfon mese menhyɛ aseɛ yo. I no start yet. Yɛnhyɛ aseɛ yɛ. Yɛnhyɛ aseɛ yɛ. Yɛnhyɛ aseɛ yɛ. Nti kɔ so ara na pɛ adwuma hyehyɛ no fa bra. Oh yeah, oh yeah. If you know they drink, you know they like women. Now he dey make you think say you go go get. It be your mind. If you know they gossip, you know they fornicate. Now he dey make you think say you go go heaven. It be your mind. Oh, Ɛnyɛ nyame adwene o. it be your mind. So so you dey think yo. It be your mind. And then I'm like you know, it be your mind. It be your mind, oh, and then I'm like every swings. Abi you think you say It be true vision. you go for church every day by day, pay your tithe, oh. Kofi Niyama. Abi you do honesty, jealousy, jealousy, he dey kill you. Somebody buy a car, now you dey jealous. If I got my marriage, ah, now you dey jealous. If I get my money, now you dey jealous. Thinky thinky say. You go go to heaven. Don't judge me the way I put my dress. If you judge me today, he go judge you tomorrow. If you against me today, he go against you tomorrow. Atafu nyanyami. Atali ate. Forget what. If you know they drink, you know they like women. Now he dey make you think say you go go back. It be your mind. Oh, Ɛnyɛ nyame adwene o. it be your mind. So so you dey think, oh, it be your mind. And then I'm like you know, it be your mind. I'm Vasco, more beats. Pam, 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 pam. As if you be Amen. able, Abi, the thing you do for close door. Na God dey watch o. Go dey look the heart, but man dey look body. Now the way you dey dress, oh. Go take you to heaven. Now the way you dey preach, oh. Go take you to heaven. Now the way you dey talk, oh. Go take you to heaven. I'm a pretending. Hey. Before you enter the kingdom, unless you be born again. Now your church you dey go. Go take you to heaven. If you know they drink, You know they want me when. Now you dey look me tickets, you go go heaven. It be your mind. Ɛnyɛ nyame n'adwene o. it be your mind. Sakwa. Hey. You know they fornicate. Now you dey make you think say you go go heaven. It be your mind. Oh, and you nyame adwene o. It be your mind. So so you dey think yo. It be your mind. And you nyame adwene o. It be your mind. It be your mind oh. And you nyame adwene. Aje, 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 aje. Hey. Good, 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 good evening, good morning, good afternoon. Good day, di ma baby bia wo bia. Me pa woba so a, ma me nkasa bebree. Woba so pɛ no wahyɛ video no. Woba so na wonim paa sɛ woyɛ Kristo ni mapa. Munti asɛm na meka yie no o. Wei no woyɛ Kristo ni mapa. Na wonim sɛ wogye Nyame di. Mese dɛn? Wonim sɛ wogye Nyame di na wondi fake prophet bi akyi, fake sunsum wiase no mu bi akyi wɔ social media no so. Na wonim sɛ afe 2022 yi a yɛawura mu yi, Nyankopɔn de nnipa papa, like Akristofoɔ papa na ɛba abɛyɛ adwuma a, mepatɔ hyɛ video no. Sɛ wowɔ yɛfrɛ no sɛ nipa anaasɛ woyɛ Kristoni mapa na wodɔ Yesu Kristo a, mepatɔ hyɛ video no. Na mese dɛ bɛn 2022 yi a yɛawura mu yi, no more sunsum wiase. Eh, abɔbɔ yɛ maame ngege. Ɛyɛ me dɛ sɛ sesei no mu nyinaa mo ahyɛ aseɛ ɛkokɔ konkom sunsum wiase. Ɛyɛ me dɛ paa sɛ abɔbɔ yɛ maame ngege. Ɛnɛ Kings Ɛmi Ngege nso tumi ka sɛ ɔkɔ sunsum wiase. Ɔkɔɔ sunsum wiase na ɛna ɔkɔ hyia a Kwamudwan Kingsley Pepra ɛna ɔde nneɛma bi brɛ no. Sɛ yɛ a na mepɛ sɛ moyɛ no. Montwetwe yɛfrɛ ne sɛn Pep Dɔnkɔ saa. Montwetwe no ɛne saa ɛfrɛ ne sɛn sunsum wiase sunsum wiase no. Monkɔ so na montwetwe no paa, montwetwe no. Sɛ sɛ sunsum wiase no mesi yɛ nyinaa yɛkɔ hɔ. Abɔdamfoɔ sunsum wiase na Pep Dɔnkɔ ɔma yɛ aso nkɔ edidie no. Sɛ sɛ yɛ nyinaa yɛkɔ sunsum wiase. Pep Dɔnkɔ wo sɛ wabɔ dam a obi abɔ dam kyɛn wo. Pep Dɔnkɔ a wokɔ toilet ɔbaa te sɛ wo wotumi kɔ toilet wompepa wo to, wotumi kɔ toilet na yɛfrɛ ne sɛ naɔtwe naɔtwe baako ndwareɛ. Sister, woturu mu kankan, wotwa mu koode koode. Pep Dɔnkɔ, me na me se woturu mu kankan. Me se sɛ wo se nsɛm na meka afa wo ho no nokora bi anim a, Pep Dɔnkɔ bɛbɔ wo ho dua. Come and curse yourself. Fa Bible anaasɛ wo yɛfrɛ ne sɛn abɔdam oil na wo kita no, oil ketewa na wo kita na wo se wo use yɛ akyɛ wo de yɛ sunsum wiase ho adwuma no. Pep Dɔnkɔ, fa saa oil no bɛbɔ wo ho dua. Wokɔ adwuma, wodware ansa wakɔ adwuma. Asinyame kasamafo, sɛ wonyɛ bonsam kasamafo a, Pep Dɔnkɔ, wokɔ adwuma a, Bible no kyerɛ yɛn sɛ your body is the temple of God, nti ɛsɛ wo keep wo body no neat every time. Pep Dɔnkɔ, wonyɛ bonsam anka wotumi dware once a week. Wɔn mu nyinaa wontumi mbɛka ayo, wontumi mbɛyi wo ho ano yɛ, wontumi mfa clarification bia mbaeɛ. Wobɛtena ase a na yɛfrɛ ne sɛ wo kɔkɔbo wo kɔkɔbo ntorɔ ne nko a. Pep Dɔnkɔ, me se ntorɔ ne nko a, ntorɔ ntorɔ ne nko a. Sɛ me kɔkɔbo pie yo mpie o, Pep Dɔnkɔ, ɛyɛ mea me kɔkɔboa, ɛyɛ mea me kɔkɔboa. Nti ntorɔ no a wotwitwatwitwa no, bra na bɛka kyerɛ social media foɔ bɔdamfoɔ baa a wotwa mu boɔn. Pep Dɔnkɔ, when was the last time mpo a woyi wo twɛ so nwi? Wo twɛ so a efu te sɛ forest, te sɛ mountain afadzato. Wotwa mu fi, wotwa mu kankan, ɔbaa ho fi, ɔbaa ho tantan bi te sɛ wo. Gyimifoɔ baa a onim si a yɛde nsuo ɛhohoro yase. Gyimifoɔ baa a odware naɔtwe naɔtwe. Gyimifoɔ baa a ontumi nkɔ nipa dasani mu. Deɛ onim ara ne sɛ birthday aso na wasesa ntadeɛ agu kaa mu akɔgyina kwan mu sɛ ɔretwatwa pictures. Pep, yɛka nipa a wo nso ka ho bi. Mama Pat, wohu si a yɛ invite invite no. Ɛda no yi ɛhɔ yɛfrɛ ne sɛn inspector police, inspector police ne bɛɛware yɛ invite no, wɔn nso kɔ gyina abadwa mu. Ɛkyerɛ sɛ nti no mmaa wɔ fie. Yɛka mmaa, Mama Pat mu na ɛyɛ mmaa. Na ɛnyɛ bɔdamfoɔ a wondware, bɔdamfoɔ a wonsi wo nneɛma. Wo nuabarima bɔdamfoɔ Kingsley Kwemu dwan pepra. Ɔno na ɔbɛdidi w'atam o, Pep Dɔnkɔ. Kingsley mpo ehu sɛ nti no wohyɛ ataadeɛ baako na ɔtwe de bɛtena social media no so. Ansida nka Nyankopɔn sɛ medi abɛgu w'anim ase sɛ sɛ wobɛtena social media no so a wosesa wo ho. Pep Dɔnkɔ, wohu animguase aka wo. Wohu animguase aka wo. Mese saa foam na wode hyehyɛ wo to no, Pep Dɔnkɔ, gyae foam na wode hyɛ wo to no. Foam pants na mede kyerɛ wo no. Mekyerɛ wo baabi a wobɛnya bi atɔ wɔ internet no so, baabi a mekyerɛ wo wɔ no a gyee daako kɔtɔ obi maa wo no a wode bɛyɛ akɛsesɛm wɔ social media no so no. Da a woanhyɛ foam no, fa wo to bɛkyerɛ Ghanafoɔ. Pep Dɔnkɔ, bɛfee wo to, wo to, wo to kankan na wokɔ toilet, wompepa wo to. Wo to kankan na naɔtwe naɔtwe, wondware mu, wonhohoro wo turu mu no. Pep Dɔnkɔ, bɛfee wo to kyerɛ social media foɔ. Na obi ehu sɛ ɛto na ɛkita wo no, ɛyɛ wo natural to anaa. Hyɛ pant nko ara na fa bɛkyerɛ social media foɔ. Obiara bɛhu se a wo to ayɛ flat kwasea. Mama Pat hyɛ trouser, osiesie ne ho na ɔbɛgyina social media so na ɔdandan ne ho, ɔdandan ne ho a Pep Donkor na w'ani abere no. Ɛno by force ɛna mekyerɛ wo ɛto ɛto silicon no a yɛhyɛ no yɛhyɛ no Pep Donkor ɛno bi na wohyɛ. Pɛ dɔnkɔ yɛka mmaa a wonka ho bio Ɔbaa a wonni kitchen papa te sɛ se a mete me kitchen papa yi Pɛ dɔnkɔ mese dabɛn na wobɛgyina wo kitchen de ayɛ live video Bɔdamfoɔ baa a wonnim se a yɛtwi kontommire mpo Bɔdamfoɔ baa a wonnim se a yɛtwi mako Da biara kwan ho aduane na pɛ dɔnkɔ wotɔ ma gyee daako ma no di Hwɛ gyee daako ɔnyii o nanso gyee daako gyina hɔ a wayɛ te sɛ akɔkora 80 years akɔkora Gyee Daako a ogyina hɔ no, dɛn na ɛkyerɛ sɛ Gyee Daako a ɔyɛ aberanteɛ? Gyee Daako a wanyin, wanyin agya ne age hɔ. Wanyin agya n'adwene hɔ wɔ social media no so. Gyee Daako bɔdamfoɔ a ogyina hɔ a obi ahu sɛ nti a wei deɛ sɛ ɔyɛ obi akɔkora. Pɛn Donkor, wankasa w'anum nsɛm, mebɛbɔ ama wo biom. Pɛɛp ei, wankasa w'anum nsɛm a wose wakɔgye obi kunu, wakɔgye obi kunu a watɔ yɛfrɛ ne sɛn iPhone de ama wo. Pɛɛp bɛtie w'anum nsɛm, bra bɛtie w'anum nsɛm, bɔdamfoɔ, bɔdamfoɔ tie w'anum nsɛm yɛnkɔ, tie w'anum nsɛm. Me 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 mmerɛ wiase nyinaa me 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 makɔfa obi kunu makɔfa obi kunu na wadi meɛ ama metwa yɛ ne dɛ na watɔ iPhone akyɛ me na kwasia me me de my iPhone Pɛɛp dɔnkɔ. Obi kunu no, obi anim sɛ ɛyɛ gyee daako. Gyee daako kɔte bɔtɔ no a ɔda w'akyi. Wo ne gyee daako na ɛte dan baako mu. Pɛ dɔnkɔ, womma ntɔkwa yi ɛnyɛ de o. Ntɔkwa no, womma nkurɔfoɔ mfeelefeele ntɔkwa no. Me na me ne mo adi agorɔ da. Pɛ dɔnkɔ, ahomakye, anɔpa, awia, anwummere, mɛfrɛ wo biara no na gyee daako hyɛ wo dan mu. Na wo ne gyee daako na ɛhyɛ dan baako mu. Pɛ dɔnkɔ. Mekaa sɛ wosii Gyee Daako ɔte baabi faako ɛna wo nso wote baabi faako. Ɛbaa ne sɛn na da bia na Gyee Daako ɔhyɛ wo dan mu. Ɛduru time a woba abɛyɛ live video na Gyee Daako apue akɔhyɛ abɔnten, wakɔ gyina abɔnten na wahyɛ da koraa afrɛ wo wɔ telephone so ɛɛ na honhom wiase ɛna obi sei ɔsom dayɛ ɛna adayɛ no ase kyerɛ ne sɛn ase kyerɛ me me sei wo ne Gyee Daako momfa mo address mbɛgu abɔnten. Bɔdamfo a wagye obi yere, obi kunu abɔ so a afa w'adwene mu. Bɔdamfo a wodi obi yere, obi kunu kɔte. Wontumi nka nkyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ nti no, nipa ko a odi wo twɛ kankan no mu ma wo. Otwɛ no a ɛso afu te sɛ ɛfrɛ ne sɛn, forest no, wontumi nka nkyerɛ Ghanafoɔ nyinaa. Pɛ dɔnkɔ, wo maame te UK. Wo maame, wo ne ne na ɛte UK. Bɛka kyerɛ Ghanafoɔ ade koro nti a wo maame apo wo. Ade koro nti a wontumi mfa wo maame pikya mpo mbɛkyerɛ. Wonim sɛ da a wobɛyɛ w'adwene sɛ wode wo maame pikya ɛkyerɛ wɔ social media so, wo maame ɔbɛbɔ wo dua ku. Wo maame ama wo warning sɛ ɛmfrɛ no wo maame da. Musuo nipa bi te sɛ wo pɛ dɔnkɔ. Musuo nipa bi te sɛ wo pɛ dɔnkɔ. When was the last time a wotee wo maame nka? When was the last time a wofaa phone ɛfrɛ wo maame? Pɛ dɔnkɔ fa wo maame picture bɛkyerɛ. Mama Pat yɛkɔɔ Ghana no yɛkɔhuu ne maame papa. Pɛ dɔnkɔ wohu Mama Pat ne maame a wankasa wobɛfiiri. Kwasia wo se Mama Pat ɔkɔɔ nkɔkɔɔ no wantumi amfa ne maame ambɛkyerɛ wo mpo na wo maame ɔwɔ wo nkyɛn wɔ UK. Pɛ dɔnkɔ wo maame ɔnkɔɔ baabia o ɔwɔ UK wo nkyɛn a. Pɛ dɔnkɔ da bɛn na wode wo maame bɛba abɛkyerɛ social media foɔ? Asawoni ba a ne ho yɛ ne dɛ. Tutu bɔtɔmni ba a ɔno ɔte social media no so. Vavat stɛ. Pɛ dɔnkɔ bɛhwɛ. Me kunu anuonyamfoɔ no, ɔno na mene ne kasa no. Ɔno na ɔse me nua kɔfe yi ma no no. Pɛ dɔnkɔ da bɛn na wode gyee daako bɛba abɛkyerɛ? Da bɛn na ɔbɛma Ghanafoɔ ahu sɛ nti gyee daako ampa ɔde wo twɛ kankan no mu ma wo? Pɛ dɔnkɔ, mese wo twɛ so mfuw nwi, mfuw te sɛ forest a, pɛ dɔnkɔ fa wo twɛ so bɛkyerɛ. Pɛɛpo, fa wo twɛ ɛbɛkyerɛ. Da a wode wo twɛ bɛtumi abɛkyerɛ wɔ social media no so no, mede me kɔkɔbo na epie no bɛba abɛkyerɛ. Pɛ dɔnkɔ, me deɛ deɛ obi anim o, memfɛ nsieeɛ. Me na mese maware mmarima baako baako mmiɛnsa. Makɔ awareɛ mpere ahe, mpere mmiɛnsa. Ɛno deɛ wɔnhu ambɛka. Ɛno deɛ sunsum wiase ma wɔn anyi ankyerɛ wo pɛ dɔnkɔ. Gyimifoɔ baa ee, kuraseni baa a wo leggings. Mach das mal und mach uns mal Kaffee da. Kannst du selber machen, Ich Arne. geh da nicht rein. Ich sag, kannst du selber machen. Jetzt, du siehst gut aus. Ich möchte da nicht rein. Gib mir. Mpabokyɛ mo ngyina so ma me. Membɔ Pep Donkor ne video, membɔ ne ɔno nsa ne voice. Ɔno mu bɛka kyerɛ me sɛ me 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 mmerɛ wiase nyinaa me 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 makɔfo obi kunu makɔfo obi kunu na wadi meɛ ama metwa yɛ ne dɛ na watɔ iPhone akyɛ me na kwasia me mede iPhone aba mewia Mpabokyɛ mo ngyina so one second sei ma me o. Mo ngyina so ma me na menua coffee. Nee, du musst das drauf. Hast du schon? Das, nee, du musst das schwarz da drin da drauf machen. Was ist schwarz? Das. Kannst du aufhören? Mpabokyɛ mo ngyina so one minute ma me. Was? Ich mal rein ins Video. Ja. So. Kannst du aufhören? Ja. Was ist schwarz meinst du? Nee, diese schwarze, diese Kappe da oben. Von, Welche Kappe? Oh, dieser Deckel von dem Ding. Du musst den Deckel da. Ach so. Sag einfach in die Decke. Ja. Collins, nein, du musst das erst vorne rein. So. Wie viel Wasser hast du da rein? Keine Ahnung, lass mich. Kannst du anmachen? Kannst du, ich habe schon. Anuanom ne adɔfoɔ no, mpamkyɛ ɔba so ahyɛ video no ma me. Bɔdamfoɔ pɛ dɔnkɔ, tie wankasa w'anum nsɛm. Obi kunu a wakɔgye na afa w'adwene mu, afa wo tiri so ne w'apampa so, tie w'anum nsɛm. Kyerɛ me sɛ me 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 mmerɛ wiase nyinaa me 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 makɔfo obi kunu makɔfo obi kunu na wadi meɛ Pɛ dɔnkɔ, ɛnyɛ wo fɛ deɛ sɛ wote social media so sɛ wakɔfo obi kunu a wadi wo atɔ iPhone. Pɛ dɔnkɔ saa na woyɛ cheap, woyɛ fuleefule. Onyɔnko no mu mma ɛde ɔmo twɛ ɛgye yɛfɛ ne sɛn East Legon, ɔmo de gye Transaco, ɔmo de gye nneɛma papa no. Wote social media so ɛɛka sɛ wakɔfo obi kunu a wadi wo a watɔ iPhone ama wo. Pep, w'adwene na ɛwɔ fie. Sister, hey, w'adwene na ɛwɔ fie. Bonsam kasamafoɔ, wɔn sɛ bonsam adokoro wo, bonsam agye wo biribi nti no, wɔn sɛ adwene mpo wonni bi. Onyɔnko mmaa, mesi dɛn, onyɔnko mmaa ɛgye yɛfrɛ ne sɛn Transaco, Transaco, East Legon fie, wote social media so sɛ nti wakɔdi obi kɔte, obi kunu kɔte, obi dɛbɛn, obi kunu kɔte, ɛna yɛde tɔ phone ama wo. Pep, are you normal? Woyɛ normal na wode te social media no so? Sɛ nyɛ bɔdam na agye w'adwene mu a, woyɛ okay deɛ? Sister, woyɛ okay? Bra, afa sa meba bɛbɔ wo voice. Mesi me phone ɛne ploto ne nneɛma a metotɔ kyɛɛ wo no, Pep Donkor, mesi fa me sika brɛ me, nneɛma a mede bɛkyɛɛ wo, wo ne wo kunu gyee daako no, momfa nneɛma no mbrɛ me. Momfa me sika nyinaa mbrɛ me. Ɛno na megye. Mebɛbɔ wankasa wo voice. Mesi wo voice ne nyinaa wɔ me phone so a. Ɛnrase Pep Donkor, wo voice ne nyinaa ɛwɔ me phone so. Ɛna meba bɛbobɔ bɔ voice bi ɛwɔ ha. Mpakyɛ ɔba so ahyɛ video no ma me. Pep Donkor, oni biribiara a ɔde bɛkyerɛ mo. Facebook no so oni biribiara. Ɛne kɔkɔbo no nko a, kɔkɔbo nko a na ɔbɛba bɛka. Oni hwee ɔde bɛkyerɛ mo. Pep, wonni hwee a wode bɛkyerɛ Ghanafoɔ. Wonni tumi bia, sunsum wiase bia ɛni hɔ. Me na mese wonni sunsum wiase, wonkɔ sunsum wiase. Me na mede wo secret egu social media no so. Wo secret no yɛde bɛgu social media no so a, ɛndwane ɛyɛ abɛka secret no ho asɛm. Pep Donkor, mese dɛ bɛn bɛka secret no ho asɛm. Secret na me mede gu social media so ama etiefoɔ nyinaa etie bi no. Bra na bɛka secret no ho asɛm. Ɛno na nkurɔfoɔ pɛ sɛ ɔmo tie. Ɛno ho nkyerɛkyerɛmu na Ghanafoɔ pɛ sɛ ɔmo tie. Pep, mpɛ sɛ me block block nkurɔfoɔ bi wɔ ha. Mpɛ sɛ me block block nkurɔfoɔ bi wɔ ha. Lesbian ni deɛ obi se um, Collins confirm that she is a lesbian. Lesbian ni deɛ pɛ dɔnkɔ lesbianism nsɛm ne deɛ ɛnyɛ mmaba abɛtena ha abɛka lesbianism nsɛm no. Nipa akora a wode no bɛka lesbianism nsɛm no nipa na ɔte yɛfrɛ ne sɛ London na first bi no wofrɛ no ɔba wofrɛ no dɛ bɛn ɔba ɔba baako pɛ pɛ dɔnkɔ ɛno no yɛnduru hɔ yɛ ɔba na saa ɔba baa no a first bi wofrɛ no ɔba baako pɛ ɔba baako pɛ no ɔno na ɔse woyɛ lesbian ɔno na ɔse na ɔne wo di nkɔmmɔ wɔ phone so nti ɛno deɛ mepa mo kyɛw saa lesbian nsɛm no deɛ yɛnduru hɔ yɛ yɛnduru hɔ yɛ yɛnduru hɔ koraa yɛ yɛnduru hɔ yɛ mo nkyɛn mpɛ sɛ me block block nkwasiafoɔ bi a ɔmo aba ha nkwasiafoɔ bi aba ha mpɛ sɛ me block block ɔmo ansana mabɔ two audios bi akyerɛ mo nkwasiafoɔ bi aba ha mpɛ sɛ me block ɔmo. I want to block them before. I want to block nkwasiafoɔ bi a ɔmo aba ha. Nti mo ma me 1 seconds. Mo share video no ma me. Mo ma me 1 seconds na me block block nkwasiafoɔ bi. Van Dam foɔ egyimifoɔ ni bi aba ha. Ɛsɛ me bɔ mmɔden a ɛblock ɔmo. Ɛwɔ ha ansana yɛ move on. Aha deɛ ɔba na wan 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 behave ho yie pɛ. Yɛbɛyi wo efiri ahoma no so straight. Efisɛ obi amfrɛ wɔ ha. Obi amfrɛ wo ha nti woba ha na wanyɛ steady pɛ yɛbɛtake wo off mesi woba ha na wanyɛ den wanyɛ steady pɛ ahoma no so no wobɛfiri ahoma no so straight away. Aha no no yɛfrɛ ne sɛn egyimi nsɛm biara wɔ ha no egyimi nsɛm nti woba ha na ogyimi wo ho pɛ oo me block block nkurɔfoɔ bi. Momfa nkyɛ me, momfa nkyɛ me. Mpɛ sɛ me block block nkurɔfoɔ bi ansana ansana yɛatoa so. Mpɛ sɛ me block block nkurɔfoɔ bi na yɛatoa yɛato adwumadie no so. Nti monhyɛ video no na yɛrekɔ. Monhyɛ na yɛnkɔ. Monhyɛ video no na yɛnkɔ. Monhyɛ na yɛnkɔ. Monhyɛ. Ɛnɛ fire no de ano ɔhye. Ɛnɛ firement na ano ɔhye paa. Firement na ano ɔhye. Mewɔ obi nso a mpɛ sɛ mebisa no n'enum nsɛm. Mewɔ obi nso a mede ne ba ahoma no so abɛbisabisa n'enum nsɛm ɛwɔ social media no so. Mewɔ obi nso a mpɛ sɛ mebisabisa n'enum nsɛm ɛwɔ social media no so. Nkwasiafoɔ bi aba ha. I will block all of them. Ma mo nha mo ho, ma mo nha mo ho koraa. Mɛ block ɔmo nyinaa. Mewɔ ɔmo ho time, mewɔ ɔmo ho time. Ma mo nha mo ho. Mɛ block ɔmo nyinaa. Nkwasiafoɔ bi a ɔmo gyi mi wɔ ha biara no sese no mɛ block ɔmo nyinaa. Mo ngyina so, mo ngyina so ma me. Mesi adwuma no afei na yɛba bɛhyɛ adwuma no aseɛ. Me na meka kyerɛ mo, me na meka kyerɛ mo. Yɛhia clarification bi ɛwɔ social media no so nti mo ngyina so. Mo ngyina so ma me. Mo ngyina so ma me. Ah. Hello? Oh, line a drop drop. Mommy 1 seconds. Mommy 1 seconds. Mommy 1 seconds. Me so oba so ano wayɛ den. Oba so ano wa share video no. Oba so pɛ share video no. Oba so pɛ share video no. Me so oba so pɛ yɛ den. Oba so pɛ share video no. Yɛnkɔ na yɛnkɔ tie yɛfrɛ no sɛ bɔdamfoɔ kasamafo no. Yɛntie bɔdamfoɔ kasamafo no. Aw, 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 aw. Twɛn ma me connect. Good evening. Good evening, DJ. Ɛte sɛn yi o? Adumo na ɔtɔ ɛ. Bɔkɔɔ. Meda Nyame ase sɛ ɛnɛ mehyia wo menya wo wɔ ha ebiom. Ivy na mene ne kasa yi. Mepa dan. Oh, good. Ivy mo ma ho te sɛn? Nyame adum yɛn nyinaa yɛ ho yɛ. Good. Ivy ɛmi sɛ wowɔ social media no so kakra nie. Mepa dan. Wohu nsɛmsɛm bi nso a ɛrekɔ so wɔ social media no so fiti ɛnora ebesi ɛnɛ. Mepa dan. Aha. Mepa dan. Nti nneɛma bi nneɛma bɛn saa na wohu wɔ social media no so? Ah, mepa kyɛw, mehu sɛ. Eh, yɛde screenshot bi ato hɔ nom a ɛyɛ me me chat a ɛfa nipa no sɛ adwuma. Ɔdi kan sɛnde attachment na ɛm sɛ ne status ɛna mehwɛ na attachment no ho na me reply ne ho. It's an attachment na me werɛ fi but I know say it's about work. Nti Because ɛyɛ sɛ adwuma maame ɛyɛ no adwuma na wokɔ bisa a yɛwɔ hu. Ɛyɛ adwuma na mepɛ because sɛ ma me baeɛ no. Ivy twɛn, Na me na me me na mebisa wo nsɛm no. Ma yɛnhyɛ aseɛ sei. Wonim maame bi a yɛfrɛ no Twenibu Akodua, Nana Kunedru Twenibu Akodua wɔ social media no so? Okay, BJ, menim ne sɛ maame Pɛpɛtwa Dɔnkɔ si ne nua no time a na mewɔ hɔ no. Oh, okay. Na ɔse ne nua na But ɛyɛ sɛ me ne Twenibu Akodua no a wote sɛ ɔbobɔbobɔ ne din de bia wo. Mepa kyɛw an sɛ me ne Okay. n'akasa da deɛ, daabi, me ne ne nkasa phone so da. Wo ne ne nkasa phone so da. Daabi, but sɛ message deɛ a ɛne. Okay. Nti ɛbaa ne sɛ na wokɔ sɛne no message? Mepa kyɛw, bra me baa Ghana na maame no ɛsɛ menka ne mma ho bie mu no. Na menyɛ adwuma bia ɔde me ba ɔma Woka me baa Ghana na twɛn menyɛ yi o. adwuma bia. Ivy twɛn. Woka maame no a nkurɔfoɔ bi a wɔn nnim nipa ko a ɛfrɛ no maame no. Nti ɛyɛ a na wabɔ nipa no din. Wate? Mepa kyɛw yo. Nti yɛn Maame kasa. Pɛpɛtwa Dɔnkɔ. Ɔma me baa Ghana no. Na menyɛ adwuma, ɔno nso ɔsɛ wayi me afi ne mma no mu. Nti one day ɛmi sɛ ɔde biribi to ne status. Nti attachment ne ho no. Ɛna me send sɛ mepɛ adwuma ɔbɛtumi aboa anaa. The message was, "I need the work, can you help me please, can you please help?" Wobɛtumi aboa ɛno kora wɔamfiri me bɛsi nnɛ. Nti menim deɛ nti a ɔde message na bɛto abɔnten na sɛ wose woyɛ Nyame nipa. Na sɛ obi pɛ adwuma manka nkyerɛ sɛ ma me sika, mambisa no sika. Na sɛ akwadaa ketewa, wo nua ketewa ba na wɔse, "Sister, menyɛ adwuma nti no mepɛ adwuma, wobɛtumi aboa me" a, social media foɔ judge where I went wrong, baabi a meyɛɛ bɔne no ɔmo nka. Because mankyerɛ wo sɛ ma me sika nkɔtɔ aduane, but rather I want to work. Nti sɛ obi ba wɔ hɔ sɛ ɔpɛ adwuma na sɛ wontumi mmoa no a, mehu the extent 4 years ni afɛ na ade abɛto abɔnten sɛ obi ahu sɛ mekyakyew sɛ mepɛ adwuma. Nti mpatɔ deɛ ɛwɔ hɔ no. Nti sɛ adwuma no a mekɔ bisa sɛ BJ meba wɔ hɔ sɛ menyɛ adwuma nti wobɛnya adwuma bi ama me a, it doesn't make me sɛ mabɛkyerɛ wo adeɛ. Ɛyɛ question na mebisa wo. Nti sɛ wontumi mmoa me a, Sunday no akɔtena asɔre dɛm ɛna ɔde me abɛto social media sɛ mesrɛ wɔ adwuma. Nti mpatɔ deɛ ɛwɔ hɔ no. Oh, okay. Wonim maame bi nso a yɛfrɛ no yɛfrɛ no sɛn koraa? Oh, biribi biribi oh, ne din no hyɛ aseɛ bii biribi. Mpamokyɛw, monkae me. Efisɛ maame bi nso de comment bi abɛto hɔ sɛ the same thing. Wobɛbisaa no yɛfrɛ no sɛn edwuma nsɛm. Nkurɔfoɔ ahe na wakyerɛ ɔmo wɔ social media yi so sɛ wopɛ edwuma? BJ, saa nkurɔfoɔ no, me fi me wɔ hɔ no na ɔmo hwɛ me videos nti me fa ne sɛ these are the people a ɔmo they are we are close to sɛ ba sɛ me ka Nyame asɛm a ɔmo ba me page. Nti me baa Ghana no, I just wanted a way out to work. Nti saa maame no a wɔka no, ɔno kɔ ɔtɔn ntoma na Ɛhɛn, ɔno na meka yɛfrɛ ne sɛn? Ne din ne di sɛn? Ana mepɛ sɛ menya ntoma no bi na metɔn mpo. De Ɛna ɔkyerɛ me sɛ twɛn ɔmo wɔ Ivy Kumasi. Ivy, twɛn ansa. Benis Antɔbrɛ, wonim obi a yɛfrɛ no Benis Antɔbrɛ? Ɔno na meka na sɛ mene ne kasa phone so da, but through messenger. Ɔtɔn ntoma. Mede ka yɛsɛ ntoma no menya bi atɔ ɛna ɔkyerɛ me sɛ ɔmo wɔ Kumasi. Menya bi atɔn na ɔsɛ ɔmo wɔ Kumasi hɔ efiri hɔ no. Later on ɛna meka kyerɛ sɛ I'm into cleaning business. Enti sɛ wɔnim obi a ebi a wasi ne fie awie wayɛ wei ɔpɛ sɛ obi yɛ cleaning na she should just tell me. Asɛm ne nyinaa nie. I never ask her for help. Manka nkyerɛ ne sɛ ɔmmoa me. Enti no I have seen sɛ nnipa a wɔn sɛ wɔn te Nyame ase, wɔn wɔn yɛ nnipa ketewaa bi. Because mepɛ sɛ meyɛ adwuma, enti sɛ meyɛ cleaning, mekɔ nkurɔfoɔ fie kɔyɛ cleaning ne adeɛ. Masan mmaa bi a wɔnyɛ adwuma a wɔte fie nti sɛ yɛnya a ne yɛn nyinaa yɛkɔ. Enti sɛ meka kyerɛ wo sɛ wonim obi wɔ Ghana na obi koraa si ne fie awie anaasɛ store anaa company na wɔpɛ obi abɛ clean a, DJ, what did I do wrong? Wonyɛɛ bɔne biara. Wonyɛɛ bɔne biara efisɛ woanka sɛ wokɔwia anaasɛ woanka sɛ wokɔyɛ asawo mpo o. Nanso wobɛbisa wɔn sɛ nti no, anka adwuma bi wɔ hɔ, wɔnim nkurɔfoɔ bi. Ɛno deɛ, Me ne wo yɛ adwen 100% efisɛ sɛ woyɛ video na ɔmo hyɛɛ wo video no na wohu sɛ ɔmo wɔ aburokyire a, wokaa sɛ ebia ɔmo nim mpanyinfoɔ bi, ɔmo wɔ mmoa bi a ɔmo de bɛboa wo. Exactly. Wow. Exactly. Me message no nyinaa no no. I really know sɛ ɛberɛ a ɔmo wɔ akwantuo mu deɛ, ebi a na ɔmo wɔ fie. Wɔwɔ fie a wɔpɛ obi de ayɛ adwuma. Enti sɛ meka sɛ wonya obi na ɔpɛ cleaning na sɛ frɛ me na sɛ nnɛ wode ba bɛto abɔnten a, na me ankasa menhyɛ da nte aseɛ. Enti wɔn mu a wɔse wɔmaa me one cedi no, let them come out and speak. Wɔn a wɔmaa me sika ɛberɛ a maame wei maa me bɛduu Ghana, ɔno ara wieeɛ, ɔse ɛnyɛ ɔnyɛ ɔno na ɔmaa me baeɛ, na obi na ɛmaa me baeɛ, ɛnyɛ ɔno. Saa maame yi a ɔka asɛm yi, ɛnnɛ, ne nkorɔfoɔ no a ɔbisa wɔn, ɔmmisa wɔn sɛ hwan mpo na ɛfii me because na wadi kan aka nsɛm bebree akyerɛ wɔn. Maame no koraa mekaa sɛ mepɛ adwuma no, wanreply me bɛsi nnɛ, 4 years nie. Nka wɔmaa me adwuma no mpo na manyɛ a, nka mɛka sɛ wɔmaa me adwuma ɛna manyɛ. But she didn't even reply me. Mohwɛ ɛyi na ɔde bae no so a, she didn't even reply. Wamfi me. Enti what they are doing to me, ɔmo nkae sɛ ɔmo nso wɔ siblings, ɔmo sisa. Wosi Obi debi ntumi eyi nka. so siblings, yi so mma, efisɛ ɔmo nyinaa ɔmo wɔ mma. If ɔmo wɔ mma, ebi ɛnnɛ na wo ho atɔ wo o, ɔkyena deɛ obi nnim ɔkyena adekyeɛ mu nsɛm. Ɛbɛtumi ato wo, ɛbɛtumi ato wo nua, ɛbɛtumi ato obiara. Enti sɛ meba wo hɔ nom na sɛ mese me sister mete fie menyɛ adwuma, bigye me maame wei maa me baa Ghana within one week na ɛnyɛ easy ma me because ɔhan dan no wieɛ no ɔse menkɔda fam ɛno ano no. Nti bisa ho sɛ sɛ manyɛ adwuma a na sɛ mebɛkyakye wo sɛ because menim sɛ wɔse me sister panyin ne wo na sɛ meba wo hɔ bɛbisa wo sɛ mepɛ adwuma wobɛtumi aboa me ebia wowɔ aburokyire ba Ghana a wobɛnya obi a sɛ ne store ano koraa mɛkɔ akɔtena bɔne bɛn na ɛwɔ mu a mode abɛto a mode me ho fɛw a nkurɔfoɔ nso a wɔnnim bi ɛrekeka ho nsɛm mese Nyame de obi akatua de bɛbrɛ no wɔ saa nsɛm wei ho. Yo, ma me ne wo nwie na me ne ma nso nkasa. Why? Ma me ne wo nwie na me ne ma nso nkasa. Ivy, another your friend is saying, ababaayewa bi nso akɔ a friend is saying, Pep Don kɔbɔdamfoɔ no page so. Akɔ etwitwa ntorɔ. Sɛ, wo ɛne Nana Mama Pat a formerly yɛfrɛ no Nana Agrada ɛne Amankrado ɛne me mo bɛfrɛ yɛbɛfrɛ no conference call. Mpatsɔ saa asɛm no nukura bi wɔ mu anaa? Me ne wo akɔfrɛ ababaayewa bi wɔ phone so. Mepakyɛw daabi, mesrɛ wo ara sɛ, na me ne me ɔfa na ɛkasa, ɛyɛ ɔfa Amankrado. Ɛna me ne ne kasa na mekaa asɛm no kyerɛɛ no, na ɔse wei deɛ Ivy mepɛ evidence. Ɛna mese evidence deɛ a, Debi ɛnɛ twɛn mewɔ obi wɔ hɔ twɛn woka sɛ woka asɛm no kyerɛɛ no a obi yɛn nyinaa yɛnni hɔ bi yɛnnim asɛm koro a woka kyerɛɛ no nti kyerɛkyerɛ yɛn mu hwana ne hwana ne hwana na na mogyina phone no so ɛna asɛm bɛn na ɛkɔɔ so ansa na ebi a ɔfa Amankrado ɛkaa sɛ ɔpɛ evidence no wosi na ɔfa Amankrado na ɔne ne gyina phone so ɛna ɔsi ɔpɛ evidence nti nsɛm bɛn na mo kaeɛ ɛna hwana ne hwana mo nso na mode kaa phone no ho call na moyɛɛ no ho ansa na modi nkɔmmɔ kyerɛkyerɛ yɛn mu. Okay, mepakyɛw me ne ɔfa di kan kasae, ɔfa Amankrado. Na meka me maame ne ba ɔma maame Perpetua Donkor ba ɔma me baa Ghana no na meka akyerɛ no. Then time no ɛna mede me sister Joyce Kodua ɛkaa ho. Joyce Nti Kodua sister Joyce no. Nti Amankrado Joyce Kodua ɛne wo ayɛ nkurɔfoɔ mmiɛnsa. Yɛayɛ nkurɔfoɔ mmiɛnsa. Nti Joyce Kodua no, me sister no, ɔno ne picture ne Mama Pat na ɛda ne profile picture. Oh, okay. Nti me Mama Pat koraa, me ne ne number na me ne no akasa, me ne no nkasaa da. Enti ɛberɛ a yɛne no rekasa na me sister Joyce Kodua ne line no kateeɛ, saa time no na ne network no nyɛ. Enti ɛka me ne Ɔfaa Mankrado ɛna me frɛɛ girl no de no kaa ho, ɛyɛ Becky. Becky, Becky. Aha, deɛ ɔkɔɔ Maame Perpetual Donkor program so no. Na dɛn na ɛbaeɛ ansa wode Becky kaa ho no? Na nkɔmmɔdidie bɛn na na moredi? Nkɔmmɔdie no ne sɛ, Maame Perpetua Donkor na ɛmaa me baa Ghana na me baeɛ no, me bɛsii girl no a yɛfrɛ no Becky no so wɔ Ashaiman. Ashaiman? Enti me bɛsi, ae, na mennim hɔ koraa. Oh, okay. Me bɛsii girl no so no, nsɛm a ɔno ka kyerɛɛ me ɛfaa saa maame no ho, Perpetua Donkor ho no, ɛyɛ me nwanwa. Enti me hɔ no na me me huu sɛ saa deɛ a ɛneɛ mayɛ mistake sɛ maba Ghana, madi maame no ano akyi aba Ghana. Enti meka na ɔfaa m'akrado sɛ wei deɛ asɛm wei ɔno nko ara nyɛ dɛn, ɔntumi ntie. Enti ɛbɛyɛ a memfa evidence sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛhu. Ɛna ɛmaa me connectee girl no de too so. Girl no, ɔwaree November, me koraa na mekɔyɛɛ ne maid of honour. Oh, November yi ara na ɔkɔwareeɛ? November yi ara na Nyame yɛ adom na ɔwareeɛ. Me na mekɔyɛɛ ne maid of honour. Nti mefrɛɛ no na mese, Sister Becky, wɔfaa m'akra de gyina line no so. Nti mesrɛ wo sɛ, ba a mebaa Ghana ne fie a mebɛsii wo so no, nokorɛ bi a wowɔ wonim wɔ mu biara no, ka. Because mempɛ sɛ obi bɛka sɛ metwa ntorɔ, me mentwa ntorɔ for anything. Ɛhɔ na girl no reba abɛka sɛ wɔno, neɛ maame no ayɛ no nti no, te sɛ wagya biribi ama Nyame. Na maame no baa Ghana ma nkorɔfoɔ kɔwiaa no koraa ma ɔse ɔno ɔka saa nkorɔfoɔ no a wawia wɔn no bi. Nti maame no deɛ Nea obetumi abɔ ne tirim aka nti no, ɔno deɛ, nnansa yi ara na waware. Ɔmpɛ sɛ ɔde ne ho bɛyɛ dɛn? Ɛbɛhyehyɛ nsɛm bi sei mu. Enti ɛyɛ me nwanwa sɛ nnipa ka sei. Ɛyɛ me ara na mekɔyɛɛ ne maid of honor. Ɛyɛ. Me nso mebaa nwoma no so, meka kyerɛɛ mo sɛ girl no waware. Nansa yi ama me mebaeɛ 4 years ni ɛnu wɔnwareeɛ. Nansa yi a ɛyɛ last year November ɛna ɔwareeɛ. Me mebaeɛ n'anum asɛm ɛne ahokyere a na ɔwɔ mu ɛne nsɛm a ɔka kyerɛɛ me ɛna ɛmaa me nso mede bɛtoo dwa sɛ ɔma ebinom aba Ghana ma ɔmo abrabɔ ayɛ basa because mebaeɛ no mehuu sɛdeɛ ɔrekɔ mu deɛ no adwuma koraa ɔbɛyɛ koraa na ɛden. Enti sɛ DJ, ɛnɛ girl no san ba abɔnten bɛka sɛ deɛ meka no nyinaa yɛ ntorɔ a, me girl no, wɔnim sɛ nneɛma a ɔka faa maame no ho de kyerɛɛ me no, ɛma maame no afa phone, Perpetua faa phone ka kyerɛɛ no sɛ, wadome Becky no, ɔde ne biribi papa adi nsesa wɔ ɔno ne hɔ, na me Ivy deɛ, wantumi andome me. Enti ɛnyɛ me nwanwa sɛ ɛnnɛ ɔso abɛpa ne kyɛw ɛna ɔne ɔne no akɔyɛ baako. Ɛmfa me ho koraa. Because Nti, I know what I am saying. Ivy, wobɛtumi aka Becky nsɛm no a ɔka kyerɛɛ wo no bi a ɛna ɛfɛ no sɛ ɛma wo nya gyidie sɛ nti no nsɛm no a ɔka no ɛyɛ nokorɛ ɛfiri sɛ ɛnoa bi na maame no de ayɛ wo no. Wobɛtumi aka kakra akyerɛ yɛ. Becky no ɔno nso kɔɔ DJ, Arabfoɔ kuro mu ɛna ɔno nso baa Ghana anaasɛ dɛn? DJ, ɔbɛhyia me wɔ kwan ho. Ɔhyia me a ɔde me kɔ fie a na ɔse nti maame yi na ama waba Ghana na me se aane ɛhɔ a na ɔse ee Ivy woayɛ mistake. Na me nso na mewɔ Kuwait o ɛna na mekɔ ateteeɛ mu. Oh, na Becky no Ɛna nso me wɔ Kuwait. Ɔno nso ɔwɔ Kuwait. Oh, okay. Na na wɔkɔ atetee mu. Nti ɛno sɛ nam so ara na sɛ ohuu maame no o sɛ na onim no wɔ ha ansa na wɔkɔ ɛhɔ deɛ mentumi nkyerɛ. But deɛ ɔka maa me tee ne sɛ deɛ ɔka maa me teeɛ ne sɛ maame ne maa ne kɔsii obi so. Nipa no a ɔsan maa ne kɔsii ne so owie na ɔsan kaa ne ho nsɛm kyerɛɛ nipa no maa ne pamoo no. Enti ɛberɛ a nipa no pamoo no na ɔni baabi ada. Guy bi a ɔyɛ radio TV nsɛm no deɛ BJ ɛyɛ bebree. Guy no nkyɛn na ɔkɔdaeɛ. Ade kyeeɛ na maame no asan frɛ sɛ ɔhu yɛ na wabɔ adwaman. Because onim sɛ ɔpam wo anadwo no wonni baabi akɔ. Kɔ. BJ, the same thing na maame wei ɛmaa me kɔsii girl no so. Ɛna me nso ɔyɛ dɛ me ti na ɛyɛ na me deɛ yɛampamo me. Ɛna ɔhan dan de maa me. Owie na ɔsan kyerɛ no sɛ Nyame yi kyɛ na mebɔ adwaman. Wabrɛ nyɛ nokorɛ. Na ɛno no, twɛn o, twɛn o, ɛno no ɔkaa sɛ ɔkɔɔ sunsum wiase na ohun sɛ wobɔ dwaman anaasɛ physical na ohun sɛ wobɔ dwaman, efisɛ ɔno deɛ ɔde sunsum wiase na ɛfɛ no sɛ atwa nkurɔfoɔ bebree ntorɔ wɔ social media no so. Digye hu sɛ ɔno da bi ɔka sɛ Nyame na etwa kyerɛɛ no. Nti maame koraa no ka kyerɛ deɛ sɛ ne Nyame korɔ no wantumi antwa ankyerɛ ne yie because me no, it is a lie. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Mɛtumi aswear on my Bible sɛ, fiti sɛ mekɔtenaa Jordan one year, ɛbɛtenaa girl ne hɔnom, ne area hɔnom one year, 2 good years, bɛrima kora manhu bi. Na mete hɔnom a meyɛ dɛn, ɔno girl n'ankasa bɛdi adanseɛ. Ɛwɔ mu a ɔba me hɔ. Ɛwɔ mu a me nso mekɔ ne hɔ because menim sɛ ne sister. Ɛma ɔno girl n'ankasa ma mete aseɛ sɛ, mempɛ sɛ mɛ expose girl no wɔ ha. Oh, Because yɛfɛ no nsɛm sɛ Ivy ka nsɛm no nyinaa expose no, efisɛ wakɔtena ase ɛretwa ntoro egu wo nso wo so, nti biribi a wonim bi a wo nso ɛsɛ woka. Because ɔno na maa mete aseɛ, ɛnka me deɛ meyɛ de yɛ hu, me mennim. Ɔno na maa mete aseɛ sɛ, maame ne bɛkyɛɛ ne ntaadeɛ ne nneɛma. Ɛhɛ a ɛyɛ pɛ dɔnkɔ no, woka maame no a na wabɔ ne din. Ɛyɛ maame pɛ dɔnkɔ. Nneɛma a ɔde kyɛɛ no koraa mpo no, ɔkɔ asɔre a, yɛka kyerɛ ne sɛ mɛma ne nhyɛ. Nsɛm no deɛ, bebree. Na sɛ wowie, na wɔretwa wo ho na woba, na woba bɛka sɛ sei, wɔaba bɛka sɛ sei, sɛ maame ne baa Ghana, ɔse mo abɛwia no, ɛma ɔkye mu nyinaa sɛ police station, nsɛm bebree ɛna woka kyerɛ me. Nti deɛ girl ne ka kyerɛ me that day no, ɛma m'ani baa so na mese Awurade, mayɛ mistake, magye nkwasiasɛm. Sɛ madi maame wei ano akyi, eti so ɔsɛ ɛnyɛ ɔno na maame baa Ghana, esi dɛn na ɔma me kɔsii girl ne so, na wanka nkyerɛ me sɛ kɔ wo maame fie, Ivy waba Ghana kɔ wo maame fie, esi dɛn na maame yi maa me kɔ, adɛn na Omega ama mankɔsi n'abusuani so. Hɔ ɛna mama nkurɔfoɔ didi m'atɛm, those who don't know the truth and they are not ready to know the truth. Ɔfa, me ba too girl no, ne situation a na ɔne ne ba panyin ɔmo te mu no, na ɛnyɛ. Nti Awurade faa me so, ɛma obi dom no 1,000 Ghana cedi, ɛma no de kotwa phone bill, ma yɛ bɔne. Deebi, wonyɛ bɔne. Ɔde kotwa phone bill sɛ na ɔtɔn bɛkyi. Ɛno ɛna na wɔkɔ akyi na ɔba a wɔnyɛ bi ade ama ne mma. Nti sɛ ɛnɛ nipa wei san ba abɔnten ɛbɛka saa Ivy frɛ me, ɔne Mama Pat, Mama Pat me ni ne number, Mama Pat ɔnfrɛ me da, Mama Pat me ni ne ni ayi biara. Na me wɔfa amanka do, ɔno menim sɛ ɔyɛ me wɔfa dadaada, ɔno ade bia wɔka. Nti mefrɛ no na maka situation na mebaa Ghana mewɔ mu akyerɛ no. Ɛnneɛma a yɛde kɔfrɛ no na nka ɔno koraa yɛmfrɛ no. Na me nso me mistake ne sɛ, na menim sɛ nka ɔbɛka saa nsɛm wei a nka wɔ sɛ nka me medi kan frɛ no. Na meka kyerɛ no sɛ ebi a sei ne sɛ nti mpɛ sɛ wobɛ clarify ma me. Eti sɛ ɛnnɛ wabɛgyina abɔnten sɛ wɔno ɔnte kwan ho a, mmerɛ bi ɛbaeɛ a ne wɔn wareeɛ, na ɔno nso wɔ tebea bi mu. Nyame adom na ɛnnɛ wanya kunu na waware. Ɛyɛ 2 months marriage pɛ. Eti sɛ wonni biribi mpo ka a, you don't have to come out and say what it is not true. Enti BJ, mpakyɛ woabisa me a, deɛ ɛwɔ hɔ no. Meda ase, meda ase. Nti wotumi wobɛtumi aka akyerɛ social media viewers a wɔn rehwɛ yɛn ɛne obi a ɔretie wo sɛ nti no me na menka vid fɛn sɛ conference call no ho bi na Mama Pat nso nka ho bi. Mepakyɛ BJ, ɔnka conference call ne ho. Mama Pat ɔnka ho. Ɛyɛ me ɔfa Amankrado, Sister Joyce, because ne picture no Mama Pat ka ho nti ohun yɛ no ɔte ɛyɛ ɔno a. Afei, nti Instead sɛ ɔbɛbisa me no, ɔse na yɛwɔ live nso na ɛnyɛ ampa. Enti meka sei a na ɔfa ka kyerɛ me sɛ, Ivy, be careful wɔ saa girl wei ho. Na saa asɛm wei da biara meka, ɔfa yɛ adeɛ. Ɔse be careful, woanhwɛ yie a, girl no ankasa bɛba ɛbɛba abɛ expose wo sɛ woafrɛ no aka biribi. Ɛno na aba mu pɛpɛɛpɛ no. Enti me no, ɔwiee video no ara na ɔfrɛɛ me. Ɔne me kasa wieeɛ ara na ɔfrɛɛ me. Ɛnna meka meka kyerɛɛ no sɛ, da no a mefrɛɛ no no, na mepɛ sɛ ɔyɛ clarification, na na mennim sɛ ɛnnɛ deɛ, ɔbɛkɔ akɔfrɛ maame a ɔnna asie sɛ da bi ɔso daeɛ a ɔne no ko wɔ honhom mu, ɔne no ko wɔ daeɛ mu, maame a ɔnyɛ ne maame bio, Perpetua a wayi no afiri ne mma mu, na sɛ ɛnnɛ ɔsɛ ɔyɛ ne angel a, so be it. Yɛda Nyame ase. Nti wobɛtumi aka mpo sɛ nti no wobɛtumi aka sɛ nti ebia Pep Donkor mo kɔ frɛɛ no ɛna ɔmo apɛ biribi ama no na wadane ne ho abɛɛtwa ntorɔ efisɛ obi a ɔse ɔne Pep Donkor ɔnkasa for so many years deɛ ɛbaa ne sɛn na sɛsɛ ɔmo akɔ frɛ no a ɔmo ma no ayɛ damage control ama ɔmo. Mese DJ ɛyɛ me nwanwa because me kɔɔ ne wedding yaa yi ɔfrɛ me Friday me firi fie ahomakye 5 because me sister bɛware me kɔɔ hɔ nom na me bisa no maame yi asɛm ɔse wa blocki blocki ɔmo nyinaa wa blocki ɔmo nyinaa eti saa na menim sɛ for all this long time no na ɔne ɔmo kasa deɛ a mentumi nkyerɛ mentumi nkyerɛ nti mo nyinaa mo nkɔ me page a mobɛhu sɛ Mede ne wedding, ne engagement, ɔne ne kunu koraa na mabɛtwerɛ wɔ so sɛ ɛwɔ Awurade mmerɛ mu no ɔyɛ biribiara fɛfɛɛfɛ because Perpetua frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ wo wode wo biribi papa bi adi nsesa wɔ ne hɔ. Ɔno ara na ɛka kyerɛɛ me na me Ivy deɛ wantumi andome me. Saa na ɔkaeɛ and ɛyɛ me ya sɛ phone a mede fi hɔ baeɛ no ataa ma hɔ anom san bɛwiaeɛ. Ɛnka information no nyinaa bɛwɔ so. Ao. Good. Ma me ne man nso nkasa kakra. Ansa ma ma wakasa final message. Hello. Hello, ma. Good evening. Oh. Good evening. Mpacho wo din na Ivy yɛ wo dɛbɛn? Mpacho Ivy yɛ me ba. Oh, okay. Wo ba ankasa ankasa. Mpacho me ba ankasa ankasa. Ɔmo yɛ mmiɛnsa. Ɔno ne ne ketewa. Oh, okay. Ɔno ne last born. Oh, okay. Na mpacho deɛ ɛkɔ so wɔ social media yi so nyinaa ɛmi sɛ watete bi ɛna wa wa wohu bi nso ebi Ivy de akyerɛ wo. Ah, oh, mahu bebree, me nso maka bi. Good. Na maame no, maame no bɛhu deɛ mekaeɛ no, ɔka kyerɛ me sɛ mema fɛle. Sɛ girl no abɛka sɛ deɛ Ivy ka nyinaa no, ɔno ɔnim ho hwee nti mema fɛle na ɛkɔm na ɛde me. Oh. Eti maame no deɛ, Ne nnwuma a ɔhyehyɛ ne ne biribiara no, mese akɔ awieeɛ te sɛ deɛ moka no. Ayi, girl no wedding no, na menim sɛ ɔyɛ nipa bɔne nti anka mekɔ anka mankɔ bi. Oh, nti wo nso wokɔɔ Becky no wedding no bi? Ae, Ivy ɛna ɛka kyerɛɛ me ma me ne ne nyinaa kɔe sɛ ɔsɛ n'adamfo nti no, mekɔɔ bi. Enti na wɔne maame no ayɛ baako a ɛsɛ sɛ wɔn nsa ayɛ saa. Na maame no tumi gyina hɔnom sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛma Ivy baeɛ a, ɔmmra abɔnten na ɔno ara mfa ne Bible ne ɔno ara ne sunsum wiase no mmɛdome ne ho na ɔmmɛbɔ dua. Enti akɔhwisɛm na wɔreka no. Afe baako na me ba atu kwan ma matɔn m'agyapadeɛ ama me m'ani abere sɛ na ɛyɛ afe baako wɔsan abue akwadaa yi adwene na mente ne nka amfrɛ me da. Ɔbɛpɛ baabi de no atena, ɛnyɛ baabi papa nso na wapɛ de no atena. Ɛna wayɛ saa nneɛma wei nyinaa, metoa nso ɛbɛtia no sɛ me ba no awu, aberɛ nso a ɛnyɛ wo na mede no gyaa wo sɛ akwadaa no nto kwan ama me biribiara sɛe, wo nsa bɛgyina woatwa ntorɔ. Aba bɛgyina atwa ntorɔ bɛkeka deɛ wopɛ ɛna wowafa ho adi, na ɛnyɛ deɛ waka no nko no. Ɛna ɛyɛ sɛ ɛte sɛ deɛ wo wɔafa wo ho adi, na katua da n'anim retwɛn no. Enti obi a ɔno ankasa no ɔbɛdi ayi asɛm sɛ nturo na wɔretwa no, ɔbɛnya so asotwe ansa na wawu. Enti asɛm a ɔka no, nkontompo biara nni. Me mebae no, ɔka kyerɛɛ me one year, me koraa me bo fui sɛ one year na me wabɛhyɛ ano ma wonka nkyerɛ me, na maame na me subira wɔ bili hɔ sɛ bla ano na ɛbɛbɔ adesɛm nti. Ampaneampa ara, wobaeɛ no, ɔsan bɔ wo asesa ama daa no, ɔno ogyina ka kyerɛ sɛ ɛkɔm na ɛde me. Aane, ɛkɔm deɛ ɛde me ampa, ne nneɛma bɔne na ɔde yɛ me ba na ama bi aka me no. Ɛkɔm de me nti ɔmmrɛ me nnaduane tantan no bi nni. Ɔmmrɛ me nnaduane tantan no bi na me ma. Na me su ne m'awerɛhow ne me haw nyinaa bɛkɔ ne so. Onhu ne ho ano da. Obewu, ne funu bɛyɛ sɛ pɛtɛ pɛtɛ afu. Nti maame no deɛ ɔyɛ nyinaa, maame no pɛ nnipa akum nkwadaa nketewa a wɔn maame nni bi ne abɔ bra sɛ wɔn nkɔyɛ adwuma no ɔsɛ wɔn na ɔde wɔn bɛgu ase wɔn nsɛe na wɔn nsan mbobɔ adwaman te sɛ deɛ ɔreka no a adwaman no ama no nti n'ani abere no. Nyame bɛtua ne ka ne n'asefoɔ nyinara. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Mɛma bɛtena akuraase ha. Akuraase deɛ, mekɔtenaa sɛ mepɛ ɛberɛ, mepɛ agyapadeɛ na mede ayɛ me mma. Wama afiri me nsa. Enti me su ne m'awerɛhoɔ biara bɛkɔ ne so. Ɔnhu ne ho ano da na ɔde awu, saa maame no, saa Perpetua Donkor no. Enti me deɛ, ae, deɛ menim no no, enti no, nsɛm a ɔka kyerɛ me, me ba no, afei deɛ ɔnyɛ nipa bio. Metie ne video sɛ ɔne ne yɛ, oh, ɛnde me ba baako pɛ, me mogya na wafuo te sɛ me sɛ sɛ ne nyinaa na yɛ akɔhwisɛ na yɛ abayisɛm. Ɛna ɔsɔre na ɔka ne nyinaa na ɔde gu me sɛ me ba no n'ani mmerɛ ɛwɔ na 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 kasa kasa kora yɛ ne den na me deɛ ɔde ba me so deɛ wate anwea ɔso ɔwɔ sika me deɛ meyɛ hia ne so me ne no bɛpra kɔpem sɛ ɛnɛ ewiase no ɛnokorɛ na yɛde yɛ adwuma ɛnokorɛ ɛna yɛde yɛ adwuma wowie ɔsan ama ne din so yɛ ne kɔtira wo tiri so no wapampa so Wo tiri so na wɔfa mpa so ɔkɔkyerɛ. Enti nneɛma a ɔhyɛ nyinaa bɛkɔ awie. Wɔn a wɔbɛdi n'atɛm wɔ social media so nyinaa, Nyame bɛtua wɔn ka. Deɛ wɔn ankasa no akatua no, wɔbɛnya no asase yi ansa na ansa na wɔawu. Wɔde wɔde no bɛto ahokyerɛ mu a wɔsɛ wɔpɛ adwuma no a, wɔn ankasa nni mmoa aboa wɔn. Wɔn ammoa no ara na nna asɛm aba na wɔde abɛto hɔ sɛ wɔn hia no ama wɔn tiri so ne apampa so na wɔn nifa de twaa sikwaseafoɔ a wɔgu social media. Tumi deɛ deɛ ɔsɛ ɔyɛ biara no, agya no ma ɔbɛnya so akatua ɔne ne nkurɔfoɔ. Enti mpakyɛw. Ma mpakyɛw awakoma nkɔforo yo meda ase mpakyɛw ma me ne Ivy nkasa mpakyɛw ma me ne Ivy nkasa akra yo meda ase paa Ivy. Wo final word a wowɔ de ma ɔmo a ɔmo de screenshot abɛgugugu ɔmo wall so wɔ social media so no, wo final word a wowɔ ma ɔmo na mengyae wo hɔ. Why? DJ, me final word ne sɛ, ɛberɛ a na mehia mmoa no, obiara nni hɔnom a ɔboaa me. Enti wɔmmɔ mmɔden sɛ messages no a wɔde ba abɛto abɔnten no, sɛ ɛyɛ mmoa na wɔde boa me na me Ivy mamma ammɛka a, ɛso nsunsuansoɔ no mmra me so. Na mmom no, sɛ mebisaa wɔn adeɛ ɛna wɔn a wɔamfiri me, wɔn a wɔanreplae me, ɛna wɔasan de abɛto abɔnten sɛ wɔregu me ho me ho fi na wɔregu me ne m'ani m'abusuafoɔ anim ase a, Ɛndane ne ten times fold ɛmmra ɔmo so. Because bible sɛ susu kuruwa no a wobɛsusu ama wo nua no, saa ara na yɛbɛsusu de ama wɔ. Enti sɛdeɛ ɔmo teɛ, sɛdeɛ ɔmo tete abrokyire, ɛn ɛn ɛnso Nyame yɛ sɛ ɔbɛma waba Ghana te sɛ deɛ me nso me baayɛ na m'abrabɔ abɛyɛ basaa no. Biribiara tumi si. Enti ɔmo a ɔmo kyate, ɔmo a ɔmo kɔmɛnte, ɔmo a asɛm wɔ ɔmo nnim ho bi, na ɔmo de ɔmo ano to mu, Mesama ɔmo nyinaa ma Twerɛ Kronkron no, because me meyɛ Kristoni nti memmɔ dua. Enti mesama ɔmo nyinaa ma Honhom Kronkron, ɔne ɔmo ndi anɔpa, awia ne anwummere. Ɔmo kɔ nom nsuo a, Honhom Kronkron nkae ɔmo. Ɔmo kɔ didi a, ɛnkae ɔmo. Deɛ ɔmo bɛyɛ biaa, in their house, in their work place, baabi a ɔmo wɔ biaa, because Sɛ ɛyɛ wo nuabaa na obi yɛɛ no saa a, anka ebia wobɛyɛ deɛ ɛkyɛn wei. Anaa ɛyɛ wo ba paa na obi de sei dii no a, ɛno ɔso na ɛyɛ koterɛ. Ɔmfa ne ba no mmɛgyina hɔ, na me nso memmɛgyina hɔ, na yɛnhwɛ mmaa mmienu wei, na yɛnsusu koterɛ wɔ mu, na yɛmfa no mmra abɔnten, na yɛn nyinaa yɛnhu. Na Sɔfo Maame Omega anaasɛ Omega deɛ, Ɔse onim me yie wɔ aberɛ a wonnim me ɛne ɔmo a ɔmo de abɛtoto hɔ nom nyinaa. God can change every situation. Ebia me a nnɛ me ho aba asɛm no ebia na ɔkyena ɛyɛ wo. Pastor deɛ meka no. Meda ase, meda ase. Ivy, Nyame nka wo ho. Ma mengyae wo. Yɛbɛkasa wɔ akyire. Why? Yɛbɛkasa wɔ back door. Meda ase paa. Meda ase. Bye. Ghanafoɔ ne atiefoɔ, mo ankasa mo mo asom mo ankasa mo gyegyeregye ɛno na Ivy abɛka n'anum nsɛm no but menkɔ mu bebree ɛfiri sɛ wei no akwadaa no ankasa afa ne bible o ne bible na ɔde aboroboro fake akristofoɔ bi fake akristofoɔ bi na wɔte social media so a wɔn nnim adeɛ a ɛfrɛ no papayɛ. Wɔn nnim adeɛ a yɛfrɛ no Nyame, Nyame, fake Akristofoɔ oo, ɛmo a Pentecostefoɔ, ɛne ɛmo dɛbɛn dɛbɛnfoɔ. Megya ama mo ankasa wɔ ha. Ɛno na akwadaa no reka no, ɔse woamboa me, mebɛbisaa wo sɛ mepɛ adwuma, adwuma yi woamfa amma me. Woamboa me ama mennya adwuma. Sika nso a woama me bi amfa ansɛte m'abrabɔ o. But ɛnɛ no a mapue aba abɔnten no a meka nokorɛ nsɛm, meka deɛ nyam ɛfɛ no sɛ bonsam kasamafoɔ ɔde ayɛ me a anka ɔresɛe m'abrabɔ ama me. Akwadaa yi aba abɔnten na ɔka nokorɛ ɛwɔ nsɛm yi nyinaa mu a na mefa me sister Mefa me sister kɔ. Sister wopɛ sɛ ɔba so? Mpakyɛ a mefa wo nto so. Hey, sister, Ivy ne ne maame, ɔmo aka nsɛm o. Ai, eh, mekyia atie ɔmo a ɔmo kyia nyinaa, daakye mu ana meka sɛ. Daakye ima one. Daakye ima, ɔte sɛ daakye ima bi wɔ baabi a ɛyɛ fake. Daakye ima baako pɛ na ɛkasa no. Sister kasa yɛn kɔ. Ɛɛ nipa kyɛw na me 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 da wase sɛ wɔma me kwan sɛ me nkasa na. Yeah. Ɛɛ ɔn sɛ Ivy kasa no me send wo message sɛ busa sɛ onim ɔn sɛ Ivy ni me nim Ivy. Mhm. Ɛyɛ last year na me yɛ program. Mhm. Ɛna me hu sɛ waba so ɔfrɛ me mommy. Ɔn sɛ nkwadaa no ba na sɛ ɔmo frɛ ɔmo me a, yɛ a na me nso m'ani ayɛ dɛn agye, ebi koraa sɛ opu nnipa. Nti sɛ wobɛhu sɛ meyɛ program bi a mato ne din Mommy do something for God, ɛyɛ ɔno na ɛde saa ideas no bae. Meyɛ program na sɛ meyɛ bible quotation na wo winni a na mama wo 50 euro. Na ɛyɛ me ya paa sɛ Ivy ne me anka n'asɛm, n'abrabɔ mu sɛ ebia mummy mehia bi sika bi mpo sei. At least mede ka koraa nka mɛnya bi ama. Ao! So wate aseɛ? Nti Me ne sister no, twɛn o, me ne wobɛtumi no, adi me ne adanseɛ sɛ, me no, sister one minute, ɔ, sister one minute, wobɛtumi adi adanseɛ sɛ Ivy no ɔnte social media so a ɔresrɛsrɛ sika? Dabi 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 me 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 deɛ sɛ Ivy srɛsrɛ sika nka ɛnna nkɔde bɛba me because me ne ne metumi ne ne bɔ mpaeɛ koraa ma Me na kyerɛ sɛ wo sɛ Germany tam ne wɔn tam no nti ɛtɔ bi a menya me sɛ Ivy menya sika me ne ade nti sa wɔnsrɛ me sika da nti ɛyɛ me nwanwa sɛ wɔtumi na yɛdi nkɔmmɔ na ɔte mɔmi womfa wo pro wo platform no ntwe akra ma nyame mɔmi do something for God nti me program no mɔmi do something for God a nnipa kasa so ma mekyɛ nnipa sika. Enti no ɛyɛ me awerɛho sɛ sɛ situation wei na wɔkɔɔ mu a though me ne no ɔka nkɔmmɔ bebree kyerɛ me but eh, me no ɛwɔ sɛ nka ɔka ɛbi a mɔmi mehia biribi sɛ ne me maame mpo sei but wammɔ saa nneɛma no bi anso though meyɛ hia ni deɛ but ɛtɔ da bi ne wɔ social media obi tumi ba wo na asɛ ɔtumi yɛ dɛn ɛboa no. So ate aseɛ nti sɛ me ɔn sɛ pastor sɛ let's contribute for her so ɔn sɛ ne maame da kiosk na wei nyinaa no mpɛ sɛ mekyerɛ nkurɔfoɔ sɛ social media no yɛbɛnya maame yɛbɛnya papa wobɛnya nua wobɛnya biribiara but ɛtɔ da bi a yɛn yɛntie yɛawofoɔ yɛyɛ biribi a yɛn ne yɛawofoɔ nkasa fɛ Yɛn ne Yakufɔ nkasa first. Ma ebia me maame a ɔde me baa aburokyire, mpakyɛw mahu obi anaasɛ mahu papa bi a ɔsoro ɔware sika. Yɛne yɛn maame ho nni nkɔmmɔ. So ate aseɛ? Because ewiase no, eh, me no mehuu sɛ social media no ɛyɛ nkabom. Ɛyɛ nkabom, but sɛ obi si nyɛ nkabom a, wontumi nkyekyere nipa no. But me, adeɛ a meya kakra ne sɛ, Ivy, Wantumi anka sɛ bia mummy me ne me maame koraa sei anaa sei because Nsɛm me sei bia na meka sɛ memfa me mu. fie me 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 sɛ me bia meka sɛ me fie yɛ hia paa yɛka ohia a ɛyɛ me fie but ɛno nkyerɛ sɛ obi kyerɛ obi bisa me adeɛ wɔ social media memfɛ ma no na mewɔ bi a mɛyɛ because adeɛ na ɔde baeɛ no a mummy do something for God no ɛyɛ good program just a ɛna boys ne pɛ sɛ wɔn de wɔn ani ha adeɛ wɔn nti baabi mu fɛre ne adeɛ bi na me wotu kura nyɛ sɛ because wotu kura ɛma wo sika. Ɔno ara mu nka debia meka sɛ Ivy wo na wode saa ideas no baeɛ so koraa wontumi mmɛkaa so nka nka quotation nka sɛ mummy mede bible quotation koraa gu me ti na mbɛka awie ni da nso wɔn sɛ ɔwɔ saa program wei nyinaa nti me first day a mehu no I was like obi frɛ me sɛ ɛnyɛ wo ba Ivy na I was like seriously na mayɛ shock nti no me deɛ mɛka ne sɛ DJ Ɛɛ, wo ne wo ba, me mentumi, wo ne wo ba deɛ, yɛn nyinaa na yɛyɛ ba, mentumi nka hwee. Oh, ɛno deɛ, ɛno deɛ nkɔ hɔ koraa, ɛfɛ no sɛ bonsam kasamafo, ɛnkɔ hɔ. Ɛno deɛ Ɛnkɔ hɔ. mentumi nka hwee, wo ne me ba nti no, woana woana mo mmienu a mo deɛ wei ne Yeah, ɔbɛgye deɛ meda ɛno deɛ ase. different story. Mpakyɛw Meda Ivy ase. deɛ no, Yoo. deɛ wopɛ sɛ yɛyɛ fa ho no, fa Mpakyɛw to yo. dwa na Yoo. ɛɛ Yoo. yɛn nyinaa yɛntumi nyɛ dɛn nkɔto Mpakyɛw why. yo. Mpakyɛw yo. Sɛ wode to hɔnom a, me no wode to hɔnom a me ne wo kasa yi, mɛtumi mɛyi 50 euro. Ɛyɛ Mpakyɛw sɛ yo. adɔfoɔ nso aboaboa na ayɛ sɛ Mpakyɛw yɛapɛ yo. biribi ama maame no na ɔde ayɛ deɛ ɔbɛyɛ why. Mpakyɛw yo. Mpakyɛw. Meda ase paa. Meda Meda ase. ase. Meda ase. Meda ase paa. Yoo. Bye. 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 Ee, call no baa na ɛba o. Ma memfa wei. Ma memfa wei. Hello? Hello, DJ. Yes. Mitumi kasa kakra. Mpakyɛw wɔ line no so. Megyae wato mu kasa. Me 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 masɛdi adeɛ bi. Wonim sɛ girl na ɛyi Pep interview no no. Girl ne baayɛ no. Ɔstarte sɛ ɔkasa o. Girl no make comment bi sɛ mama na wo ne me nkasa nyinaa nsɛm sɛ mɛbaeɛ ɔhɔ na Pep twaa ne so no sɛ ma membusa wo baako baako. Nti no the Becky girl no was ready to say To what say. she knows. But Pep twaa ne so. Wokɔhwɛ interview na otwaa ne so hɔ nom ɛna ɔsate sɛ obusa ne questions ntɛmtɛm nkyɛnkyɛn questions. Ɛna obusa ne question na eprovoke girl no. Ɔsee Ivy sɛ wote pono ano but ɛnyɛ saa na Ivy kaeɛ. Nti no interview na Pep yɛɛyɛ no ɛnyɛ interview na ɔyɛɛyɛ o. Ɔbɛ ɔ ɔ like ɔtoto mɔmɔne de hyɛ girl no Mm, mu. otwa ntorɔ. Ɔforce girl ɛhaa ɔforce girl no sɛ girl no nka deɛ ɔno Pep pɛ sɛ girl no ka no. Girl no startee ka nokorɛ ne sɛ na mama wo ne me nkasa ɛna nsɛnsɛm a ɛbaeɛ nyinaa ɛna ɔtwa no sɛ onya abotɛ nya abotɛ nya abotɛ. Monkɔhwɛ video no bio. Ɛnkyɛ na Pep sɛ ɔka kyerɛ girl no sɛ ɛyɛ Ivy sɛ wo Becky wote kwan ho. Meanwhile girl no nso aware. Ɛnyɛ saa na Ivy kaeɛ. Ivy sɛ Ivy baeɛ no ɔse girl no aware. Ɔse Ba waware girl no koraa yɛ November. n'adamfo. November yi a Aha, atwa mu nti yi. ɔkaa saa no na ɛprovoke girl na girl no sɛ daabi sɛ Ivy ka saa deɛ ɛneɛ na Ivy boa. Nti memblame girl no bebree. Wote aseɛ? Memblame Becky no bebree. Yɛatoto mmɔmmɔne de ahye n'anum. Yɛbusa no questions a, nti Amaka do kaa sɛ Pep busa girl no questions papa. Busa questions a wobɛyi w'ano. Sɛ ɛyɛ ampa sɛ wonim Ivy anaa? Ɛyɛ ampa sɛ ɔmo mmienu no woma ɔmo baabi tenaeɛ anaa? Busa no questions papa. Nti no saa interview no deɛ ɛyɛ bogus. They should Ɛyɛ come again bogus. because deɛ ɔmo kɔyɛeɛ no ɛyɛ nkwaseasɛm. Nyansa bie nim. They should come again. Ɔmo lose Pep, mo mo lose. Na wɔyɛ interview. Adeɛ wei kɔ yɛ yɛ wei yɛ interview. Wote aseɛ? Ɛna one more thing no sɛ ɔmo se ɔmo se girl no bɛfa adwuma. DJ adwuma pɛ ɛyɛ bɔne. Ɛyɛ bɔne. Sɛ obiara bɛboa wo sɛ Sɛ girl boa no me. ah sɛ Ivy aba sɛ mefa mo kyɛw mo ma me adwuma. Ebi mo mo atena email ne so 4 years. Mo ti mo yɛ den papa Ghanafoɔ. Hey, God will punish you people. Watena wɔsi ma me adwuma mepɛ cleaning job ma me cleaning job. Watena so 4 years wɔnsi girl no ɛnɛ na aba bɛsi no. Nyame bɛhyia yi nyinaa yɛka baako baako baako. Yɛn sɛne bibifoɔ sɛne yɛ suban tie no. Nyame bɛhyia yi nyinaa ka. Wei mu na san sister, wei mu na sister, sister meba, sister meba, sister meba, sister, sister, sister twɛn meba, sister meba. Wei mu na Sunday duru a ɔmbɛtam ɔmo Bible kpofuu de ahyɛ ɔmo amotoɔ mu akɔtena Pentecost o. Nanka. Wei mu na ɔmo sɛ ɔmo yɛ Kristofoɔ no o. Yɛn no no Kristofoɔ na nka bɛyɛ bi emu sɛ yɛn yɛn ano no the most hypocritical hypocritical people on earth. Ɛne ɛne yɛn yɛ Kristofoɔ. Yesu Kristo ma no yɛ wie yɛ ni o. Yeah, sɛ young girl o, me young girl, ebi na daakye mɛka sɛ ɛna yɛasa ebi ebusa no, but wotu sɛ ɛno no yɛ 4 years, ɛna daakye ma nso sɛ mama nhu no one year ago. Nti that time no na ɛhɛn we moving on nti ɛna wɔntumi no ɛndi saa nkɔmɔ no. Nti no mama ɔhɔ no te aseɛ ma yɛn kakra. But deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ mambusa wo sika o. Wɔn a girl bɛn ababaawa bɛn na wɔasusu ɛwɔ Ghana sisi wei ɔrebɔ bra na ho akyere no nso so wɔambusa sika ɔsi mi mpi sika ba mi pa wotɔ ma mi adwuma nyɛ. Hey, what are we talking about here? Mama yɛnka nokorɛ. Mama yɛnka nokorɛ. The girl is legit. The girl is honest. Mama yɛnka nokorɛ. Wobaeɛ na aka wobɛka sɛ ɔsiesie sika a ɛna ɛnɛ ɛnɛ yɛhu sɛ ɔka biribi ba wei sɛ ɔsiesie adwuma woyɛ asɛm a yɛka sɛ o ɔsiesie adwuma wogyimigyimi yɛabobɔ adam anaasɛ dɛn because of hatred nti no yɛntumi ndwin bio ɔtan akata yɛn ni ase sɛ sɛ yɛntumi ndwin bio yɛmfa yɛmfa hatred nto nkyɛn yɛmfa ɔtan nto nkyɛn yɛn use common sense wɔ ha nom. Wei bɔga bɛ sɛ yɛ yɛn thinki deep wɔ ha nom sei. Mambusa wo sika o, ma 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 me ka obi ho asɛm ankyerɛ wo. Me ba wo inbox me se me pa wo kyɛw me pɛ adwuma wowɔ adwuma a ka kyerɛ me. Adwuma biara mɛyɛ to the extent sɛ wei lower ne ho ara sɛ ɔbɛyɛ cleaning. What are we talking about? This is a good girl. Ɛnyɛ asɛm na yɛpɛ sɛ yɛka no. Momfa mo baabi nkɔ nkɔtena hɔ nom koraa. Ɛna baako nso so no, hɛ, obi sɛ, gye da ko na ɛbɛka sɛ yɛfrɛ obi Dabo Dabo, me de mennim no. Gye, wonim nipa koro? Yɛwɔ akɛse ha o, ɛna gye da ko bɛfrɛ obi Dabo Dabo. Ɔto obi din Dabo Dabo, yɛnnim nipa koro. Ɛnyɛ wei ɛfɛ no sɛ senior citizen, senior citizen. Nti, oh, dabi, yɛ de yɛnnim. As it stands now no, let me borrow your English because as it stands now, yɛnim Dabo Dabo. Nti mo ma mekyerɛ yɛ who is Dabo Dabo. Dabo Dabo. Thank you. Ɛna asɛm a wɔn ka no, sɛ yɛ hwan maame, yɛ hwan maame. Ɛ girl no, ɔte ne baby o. Mo tie stories ni na ɔte ne baby o. Ɔyɛ n'adeɛ o, ɔyɛ ne nyame adwuma o. Ɛna mo saa maame mpanimfoɔ wei, mo na mo kɔɔ ne nkyɛn. Sɛ ah girl yi woyɛ adeɛ yɛpɛ sɛ yɛfa wo ba. Yes yes. Hɛ Ghanafoɔ yɛnka nokorɛ. Sɛ ɛɛya o. Hɛ sɛ biribi nni hɔ nom a mobɛka ato girl no so ɛbɛyɛ yie. Wonim deɛ ntia? Because mo nyinaa modi fɔ. Wamma mo nkyɛn. Mo na mo hu what she was carrying. Yeah. So the fact that you saw something in her, the fact that sɛ wo w'enyi wo ti pɛn aduru sɛ w'enyi aduru sɛ grandma senior citizen, you were able to go to her sɛ your spirit was able to confirm with her spirit no, that means the girl is a good girl. Nti na wotumi kɔɔ ne hɔ nom no. There is no way you can come back and tell me sɛ after one year no girl no asan so ayɛ bad girl. The spirit doesn't change like that. What are we talking about here? DJ, ɛna asɛm na yɛka no. Girl no di fɔ baabi a wɔde ID bɛgyina. Me ntɔkwa no a moko no ɛmfa me ho but girl no din no a yɛba abɛsɛe no no na ɛyɛ Yes, yes. Ɛy, momma yɛmfa adwene nto ho. Yɛda ase. Girl no di bem baabi a everywhere we go on earth in the spirit realm baabi a the girl ID is straightforward because mo na mokɔɔ ne nkyɛn. Ɛna mokɔ kaa sɛ mepɛ sɛ mo yɛ me maame. Ɛna ɔde buo maa mo na ɔse okay ɛnde ɛfiri nnɛ kɔ no mo yɛ me maame. Nti sɛ mo a mo ankasa mo atwa mo ho na sɛ mo akoko koko because of what she is carrying no a because mo you saw what she is carrying and you wanted to take advantage of what she is carrying but mo nyinaa mo selfishness nti no all of you wanted her for yourself alone ɛna mo ankasa ankasa mo twaa mo ho na mo koeɛ. Don't blame the girl, the girl is innocent. Sister, meda ase. Yoo, line no so ayɛ hye, line no so ayɛ hye. Meda ase. Yes, meda ase. Line no so ayɛ hye, line no so ayɛ hye. Good evening. Good evening. Hey, line no so ayɛ hye, line no so ayɛ hye. Good evening. Good evening o kɔkɔbo. Hey, bɔkɔɔ senior citizen na ɛka sɛ yi anaa wei deɛ junior citizen. Wei deɛ junior citizen. Junior citizen yoo wowɔ 2 minutes. DJ. Yes. DJ mekyia wo ne w'atiefoɔ nyinaa. Yɛ gye wo so. Ɛyɛ me sɛ ID asɛm wei no yɛn nyinaa yɛmfa nso yɛ ho fo. Yɛmfa nso yɛ ho fo in as much as sɛ we are sympathizing with Ivy no. Me no, mese Ivy made a very big mistake. Ɛno deɛ is true. I don't know if she was hypnotized. No, I don't wait, know. Wait, wait, wait. Saa time no, 4 years ago, she was 21 years. As we are talking today, she is 25 But years. But Nti then na she had a n'adwene mother. sɔ kakra. BJ, BJ Nyabotre, but she had a mother. Ne maame Ivy kasa mu no, I am not blaming Ivy, but Ivy should have confided in her mother. That one is Because true. looking at where she came from no, Ivy sɛ ne maame ɛde ne kookoo ɛyi kosii awawa. Ɛne yɛde bɔɔ bosea ɛma ne de kɔɔ Jordan. Nti sɛ waba social media so na obi afrɛ hwɛ saa maame mpanyinfoɔ yi a wɔgu social media no so no, they are evil. They are evil. I am talking from experience. BJ, woyɛ me nua bɛrima, me ne wo di nkɔmmɔ paa. Some time ago, I had a problem. Saa time na afei na COVID yi aba. So there is still a woman a wɔ social media so. Na sɛdeɛ na obiara frɛ me maa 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 no, I think sɛ, I thought then sɛ she could give me a good advice. But me frɛ no a mede me problem no too n'anim no, asɛm a ɔka kyerɛɛ me no, I think sɛ I told you. Yes. I told you, you remember? And I was like, what? Ɛnyɛ asemasi yi na ɔde ɔsɔfo maame title aka ne din ho no. Eh, bonsam Ei, kasamafo, ka saa, yes, bonsam kasamafo. medwen ho paa. Ei, medwen ho paa o. Me yam hyee me. And I was like, I wasn't expecting this from her because she is a learned woman. Ɛna I thought sɛ she could take me through that lane because na mepɛ lawyers ne nkurɔfoɔ a wɔbɛboa me wɔ UK. Senior But citizen asɛm baabi na a ɔde woka me yi. faeɛ no, baabi a ɔde me faeɛ no, na mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm, Ɛnkɔ daabi, daabi, yie, daabi. ɛnkɔ yie. Daabi, daabi. Ɛna meka kyerɛ no sɛ me no yɛ fie no yɛantete yɛn saa o. Me no I only needed a legal advice because me mente UK. Me mente UK, baabi a mete na na ɛyi case no ɛwɔ UK nti me feel sɛ ɔno ara yɛ maame panyin na ɔwɔ UK no nti no she could help me through the legal ɛyi lane. Sɛ wate aseɛ? Nti me no mahu bi da. Mahu bi da. Ɛna nka me kɔdii n'akyi ɛna advice a ɔmaa me ɛna me follow that ne trend a nka ɛnɛ ebia na nka me nso me deɛ no akɔyɛ te sɛ Ivy deɛ. So what the girl is saying no me I I can relate paa nea akwadaa no ɛreka no. Nea akwadaa no reka no I can relate. Enti no ɛ saa social media wei so no ɛnyɛ obiara na wobɛhu no a wobɛfrɛ ne mummy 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 ei mummy mummy sɛn? Mummy sɛn? Wo maame a ɔwoo wo baa asase yi so yɛ baako pɛ. Wo maame a ɔwoo wo baa asase yi so, ɛyɛ baako pɛ. Nipa no koraa ebia na wonhyia no da. But you keep calling her mummy, auntie. Mummy for what? Me, saa adeɛ no a saa maame no de yɛɛ me no nti no, ɛma me suaa nneɛma bebree. Nti yɛn a yɛgu social media no so no, yɛnyɛ steady. Ɛnnɛ Ivy de aba. But me deɛ mebɔ mpaeɛ sɛ karma wɔ hɔ yi, Karma, ɛwɔ hɔ yi, wɔn a ɛnnɛ wɔn nyinaa sɔre tia Ivy, Ivy is not a fool, that girl is very very intelligent, from the way she even speaks no, wote sɛ akwadaa no ɔyɛ clever, ɔngye ne yie. Ɛna sɛ obi redi ntoro a, O breki breki. But Ivy is just fluent. Ɔkasa a, ɔkasa trrrr. Wotumi hu sɛ ntoro biara nnim. Enti sɛ ɛnnɛ Ivy de aba na sɛ Sɔfo Maame Perpetual, if she's a Sɔfo Maame o whatever, which I don't believe. Wo bi de da biara me too fo, me se be be very careful about that woman. You never listen to me. I always advise you, me se yɛ very very careful. So woahu? Esi dɛn na ɛnyɛ wo na wotwaa tikit maa akwadaa yi de no kɔɔ Jordan baabi a ɔte yi? Ɛnyɛ wo na wotɔɔ visa, ɛnyɛ wo na woyɛɛ yi, wogyee visa maa akwadaa no de no kɔɔ baabi a ɔte. Na ɛyɛ dɛn? Anka ɛnyɛ bɛ yie. Ɛnyɛ bɛ yie. Me wei no mentee bi da. Anka ɛnyɛ bɛ yie na anka wode akwadaa no sunsum kɔhyɛɛ baabi a, esi dɛn na obi akɔ akɔbɔ bosea sɛ sɛ ɔde ne kooko akɔ akɔsi awawa de ne ba atu kwan sɛ akwadaa no nkɔ seek for greener pastures na wo wa wogyina akwadaa no so sɛ ɛyi akwadaa no yɛ wo ba prɛko pɛ nti akwadaa no nkɔ back to Ghana ɔnkɔ back to Ghana for what? Wowɔ mmoa bi a wode bɛboa no a kuro bi a akwadaa no wɔ so biara no you could have helped. Sɛ nyɛ bɛ yie a saa asɛm wei mente aseɛ but I pray sɛ sɛ Nyame yɛ Nyame a sɛ Nyame no a Ivy ɛrebɔ ne din no yɛ Nyame a ɔn kyɛ sɛ ɔnyi ne ho adi ɔnda ne ho adi ɛmfa nkyerɛ saa nkorɔfoɔ wei yes ɔnda ne ho adi mfa nkyerɛ saa nkorɔfoɔ wei na bɔne nyɛ. Ɛyɛ line no so ayɛ hye line no so ayɛ hye bye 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 mm. Mepawtɔ oh line no aka ate hwɛ me line no so ayɛ hye me line no so ayɛ hye papaapa mede ɔfrɛ wo a wobɛtɔ mu bia no mafa wo mepawtɔ line no so ayɛ hye nti moma mo message no nyɛ short short na meɛ ntimi mfa other people mpawtɔ wɔ line no so kasa yɛnkɔ Hello? Yes, mpatɔ kasa yɛn kɔ. Hello? Hello, mpatɔ wɔ line no so kasa yɛn kɔ. Yeah, deɛ me nso mɛka ne sɛ, mekyia wo ne w'atiefoɔ nyinaa. Yɛgye wo Na so. me, I, yeah, gye wo so. Menhyɛ da mblame Ivy, Ivy bebree. Sɛ wate aseɛ. Deɛ nti a blame girl ne sɛ, imagine sɛ sɛdeɛ ayi sɔfo maame asi ayɛ. Ɔnyɛ sɔfo maame, ma momfrɛ no sɔfo maame. Aha, sase no, saa na na yɛ yɛn nyinaa yɛnim. So sese no yɛn sɛ ɔbɔ yɛ fake. Sɛ wate aseɛ. Sɛdeɛ osi yɛ ne ho no, na akora wɔ no te baabi na onim sɛ akwantuo mɔ baabi a ɔwɔ no, nkɔ yie saa, ɛnyɛ UK ɛ. Ɛyɛ baabi foforɔ koraa a onim sɛ nkɔ yie na akora 21 years. Na ɔsɔfo maame ehunu na ɔka sɛ, "Oh Ivy, sɛdeɛ osi preach no, ɛnyɛ me fɛ. Ɛne sɛdeɛ osi ka Nyame asɛm, mpɛ sɛ mede wo ba ha." Oh. Picture obiara bɛ take that opportunity. Me koraa me take. What I say? Because menim sɛ bi a maame no sɔfo maame nti obɛtumi aboa me ama nyamesom no nso akɔ akyire. What? Nti kɔ Ghana na membɛfa me ne me ba no bra. Me ka nso bi a ɔne na kasa bebree o. What I say ama na hu sɛ ɔwɔ love bi ma no. Obiara bɛ sɛ wate ase. Obiara kɔ na me hu ne sɛ maame no ehu deɛ ɛwɔ akora no mu. Ɔba Facebook bɛka Nyame asɛm. Ana ɔno nso ba Facebook bɛdi nkwasi asɛm nti no ɔpɛ sɛ brɛ akora no sunsun n'ase. Nti na ɔma ayɛ sɛ wakɔ asɔre na na moyɛ singers. Mpanyinfoɔ na ɔmo wɔ hu sɛ woyɛ good singer. Meka sɛ mewɔ Ghana, ɔmo sɛ woyɛ good singer na woto nnwom a, wobɛsɛ de bia na ɔmo brɛ wo ase. Ɔkɔyɛ wei wɔte ase na ɔmo brɛ wo ase. Na maame no yɛ bi. Nti no na sɛ sɛ nsa to brɛ kɔ medi no sa ɛnɛ mekɔtwitwa ɔmo heavy message Facebook hɔ ɔne saa ayi twebo akodua no ɛyi Canada akɔnfɛm metwitwa ɔmo heavy message sɛ obi busa help a na ayɛ dɛn. Na ayɛ dɛn. Ɛma me kora me sɛ ne sɛ wonim nkurɔfoɔ mba me Facebook bɛbusa help. Akora no ankasa mo ma me sika me me nkɔbɔ ɔpɛ sɛ ɔbɛbɔ adwaman ɔpɛ sɛ moboa no 2018 na me ne ɔmo bɛdi papa. Akora no ɔmo yɛ ne saa na akora no na ndi n'akyi o kɔne so deɛ ɔkasa yɛ atie no ana ma bi a ɔbɛdi ne ho agodua no w'anim gu ase. Ɛnyɛ sɛ ɔsɔfo maame heart attack, heart attack ahyɛ ɔsɔfo maame pressure wotumi ba out more than 10 times. And what is wrong with you? Ɛna wopɛ fi wiase gye baako no soma kɔma no heavy message wɔ ne inbox mu. Papa panyini wote social media wodi nsɛm hunu adi maame yɛ akyi ma maame yi sɛ Nyame ma wote sɛ support no anim guase ne bankɔle so adie so ɔ wode ɛhwɛ because Bible sɛ obi a ɔde ne din bɛdi bɔne no wɔbɛgye anim guase ansa no wode ɛmfa sɛ bɛdi nsuo nka sɛ wo sɛ wode Nyame di a w'anim guase bɛba. Hwɛ asɔfofoɔ yi a ɔmode Nyame din di nkwase ɛno yɛ n'anim guase one after the other. Nti sɔfo maame no ayi pɛdɔn kɔ no wɔnyɛ careful papapapa ne atɛndigye. We are tired of this her insult every day. Oba Collins ayi sɛ wei ayi sɛ wo yɛ yɛ pa ade papa ade papa evidence papa. Kɔkɔbo na, kɔkɔbo na. Wɔte asɛm ano no mebɔ a ɛnyɛ no na bi bɛka na Collins ba hwɛ sɛ deɛ osi to ase unpredictable ba hwɛ sɛ deɛ osi to ne bo ase oyi nsɛm so one after the other. Wotu na wo maame wo ma wo maame a wobɛdi ara na hɔ no ɔyɛ sa na n'anim gu ase nkɔ no nsɛm akwan sɛ Yo, ɔba. meda mo ase. Meda mo ase mpamokyɛw. Mede girl no nso telephone number ɛbɛto dwa. Obi bia mboa no. Kakra bie nsa yɛ pamokyɛw. Ketewa bie nsa. Na yɛmfa mboa no na ɔne ne maame ɔmo yi free kiosk no mu nkɔpɛ dan kamakama bi ɛntene mu. Ɛpamokyɛw. Sister, kasa yɛnkɔ, kasa yɛnkɔ. Hello. Yes, ɛne kɔkɔbo na, kɔkɔbo na. Sister, Sister Joyce Kodua. Yes, sister kasa. Mpakyɛw ane. Ane paa. Ah, megyina Abotege Movement ɛne Kɔnkɔnsa Empire anan mu. Yɛn Nyankopɔn adi hene ɛnɛ anwummerɛ. Ɛnɛ ɔbaa Joyce Kodua na ɛkasa yi. DJ, ntɔkwa no, ɛba no a wowoo no ɔbonsam kasamafoɔ no, woakyerɛ sɛ ɛyɛ wo na wowoo no a ɛyɛ wo ba. Ɔntumi ne wo nsande ketekete kora. Debi, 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 Ɛfiri debi. sɛ ntɔkwa yi, ɔntumi nko. Bɔne a maame wei adi wɔ wiase. Na yɛhwɛ mmaa yi a wɔfa camera si wɔn so sɛ they call themselves bloggers. Yɛni abadayɛ daabi. Wɔn na ɛte ase yɛ yɛ yɛawareɛ. Yɛyɛ Nyame adwuma. Na ɛnnɛ IG ama yɛhu sɛ saa wɔn yɛ bonsam nnwuma. Mmaa bɛn na yɛni abadayɛ sei? Mama obi afi Arab country akɔtena Africa. Wɔn nso bɛboa because of wohu life. Wohu egya a ɛwɔ akora no n'ase. Ɛne Nyame nsa ɛda akora no n'ase. Because of wo bɔne a wodi wɔ social media nti, wosuro sɛ akwadaa no bɛka w'ano atom. Egya bɛhyehye wo ɛna wotwe akwadaa no de no kɔtena wo ni ɛne wo se etiri so. Se ankɔyi wo nana kukuo no mfiri Ghana hɔ nkra hɔ. Ɔbɔdamfoɔ kasamafoɔ yi, bayifoɔ yi, hwɛ obi a wayɛ obi bɔne sei, yɛbɛka a because of wo mfɛle hwee. Dabi gya deɛ mɛka no tiatia mu sɛ, mefa wo kasa afidie yi so, obi biara a ɔbɛtumi aboa ama yɛn nyinaa asɔpɔɔto Ivy ne n'abusua, baabi a wɔda no ɛnyɛ, wɔda fie su, wɔda fam, kakra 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 yɛn nyinaa yɛbɛboa ano ama wɔatumi anya baabi de wɔn ti ato na girl no adwene aba fie na watumi ayɛ bodwobodwo adwuma nkakra kakra, nti ɛbɛda obi biara ase. Enti yɛsrɛ mo, bigye a wowie a, fa number to dwa. Na yɛ a yɛpɛ sɛ yɛde sika fa so nyinaa, obiara mfa sika nyɛ dɛn? Ɛnkɔ. Efisɛ bɔntoboa deɛ, wabɛsɛe adeɛ so, Nyame, watua ne ka. Pɛɛpo, wo maame paa tiri wate. Pɛɛpo gye ne so, bɔdamfoɔ pɛɛpo, wada ne gye gye daako kraman. Wode Facebook ho ntomago ntomago, yarefoɔ. Pɛɛpo w'anim agu ase oo, w'anim agu ase, Nyame atua wo ka wate. Taafo Nyame atua ka na abɛko so abra bra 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 me ɛma atantan foafo a yɛbobɔ apaapɔ yɛse yɛyɛ nurse ebi te Canada ebi te bɛ hwan hwan ni mo ni mo nyansa sɛ obi ɛba akɔ fie ɔfrɛ mo koraa mo nyɛ ɔbaatan enti you guys call yourself ɔbaatan Ɛnnɛ na mahu sɛ saa bloggers no a wɔn nya ka a yɛyɛ mmaa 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 no bebree no nyɛ mmaa o. Bebree no yɛ suban nti na wɔn si hɔ. Bebree no yɛ abosom ɛna wɔn sɔ life yɛ na esi wɔn so. Sɛ nka wɔn nkwadaa yi sɛ akwadaa no koraa no na n'adwene sua mpo a nka sei na nka ɛsɛ sɛ mo de yɛ. Mo nso mo wɔ mma o, mo na mo seɛ sɛ mo wɔ mma. Bi a to maame ne ne mo ntontom. Ghana ntontom wɔ haw ne amaneɛ, ɔman no mu ayɛ den na akɔpia ɔba bɛto obi ba bɛto ayi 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 Africa sei na ntumi nyɛ nyansa na wɔn a wɔdi w'akyi ebi da aduro so adeɛ yi sɛbi atuutuufoɔ no mu bi na bɛyɛ sei atuutuufoɔ mo nyɛ prema yɛka prema ɛneɛ wo ne prema ɔn Moama bere tia da no te sɛ adwosuo, kɛgye tia ne makɔlɔdwo, bloggers no mu bi, enti bɔ nea moyɛ ɛyɛ, ɛma mmerewa fam ada ne scammers, motwa so nkasɛɛ, motwa so dwiba dwiba, nti monhu nyansa nsua nyansa, enti saa Facebook no ɛkɔm de mo, mo deɛ modwene mo yam nko ara, modwene mo yam nko ara, eh Nyame kasamafoɔ Nyame ɔmfrɛ wo wate, Nyame atua wo ka, you have lost this game, no more. Wo bɛ na ade ba so so a, yɛde yɛde bɛsi wo kɔn so. Meda no ase, ma menkɔ na obi so mmra. Meda ase, meda ase, meda ase. Line no so ayɛ hye rough, line no so ayɛ hye. Ee, sister, memfa ne number ne nto abɔnten. Memfa ne number ne nto abɔnten. Nti sɛ ɛno na wo ba bɛka amate. Memfa number ne nto abɔnten. Memfa nto. Yo. Eh, mede me ankasa me number, mede me ankasa me mobile number bɛto hɔ. Eh, yo. Ɛna afei nso no, me advice mpo sɛ monkɔ han dan mfa mma no. Na sɛ ne maame no, deɛ wɔte no wɔ akura no aseɛ no, ɛna wɔwɔ asase ketewa bi wɔ hɔ a, ɛnɛ cement Yɛ Oh. yɛatɔ a yɛbɛtumi ayɛ Yeah. at least Yeah. ayi chamber and hall bi ama wɔn a ɛbɛyɛ wɔn ankasa wɔn dea. Wate ase? Ew, Nti mate. mɛmfa ne personal number because Okay. nkurɔfoɔ wei wɔn yɛ very Eh, me ankasa mede me very number bɛto abɔnten. Mede me momo number bi bɛto abɔnten. You. Okay. Aye, thank Okay. you. Thank Bye. you too. Bye. Hey, number no so phone no so ayɛ hye. Phone no so ayɛ hye. Call foforɔ nso yɛ fɛ mu. Sister mpakyɛ ɔpɛ sɛ ɔba ahoma no so. Baby. Mm. Eh, mate, eh, mate, mate, mate. Yo. Okay. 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 Yo, mate. Mate. Thank you. Yɛmfa another caller. Yɛnkɔ another caller. Now line no so ayɛ hye o. Hello. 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 Mpatsɔ Hello. wowɔ DJ, akoma mepatɔ no pɛ so. sɛ meba program no so. Mpatsɔ wɔ so. Munya no tawtaw efisɛ line no so ayɛ hye paa. Ɛnɛ mo ama mamfa ya but ɔkyena mɛba abɛfa ya yie paa. Ayɛ abra, ayɛ asate ntɛm. Yo mate. Mema obiara good evening, good evening. Good evening o. Ah, mekyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Metaa hwɛ wo paa, BJ. Woayɛ adeɛ, Nyame nhyira wo paa ne mama Amen. Mama Pat ne Ɔfaaman. Amen. Nyame nhyira mo nyinaa. Me meyɛ ɔbaatan. Girl no asɛm no, ɛyɛ me awerɛhoɔ ankasa. Oh. A awerɛhoɔ ankasa. Ne yɛnya maamefoɔ mpanimfoɔ bi na yɛn sɔpɔto saa adeɛ wei. Enti mo na mo ba, mo tete mo mmɔwerɛ mu de maa mo ba tuu kwan na obi atumi adaadaa no sɛ mo ɔmmra. Na ɔbae nso ne nan adu ne nsa du biribiara nni mu o. Na ɔde ne nsa pan aba aba abɛtena ɔman Ghana mu. Enti mo anka mo bɛ feele sɛn? Adɛn na Facebook wɔn de nokorɛ adane ntorɔ? Adɛn na wɔn de Facebook wɔn de nokorɛ adane ntorɔ? Kyerɛ sɛ mo mma hyehyɛ mo yam wɔ abrokyire ase ase nti no mo deɛ mo yɛ okay. Obi ba nkɔ bɛ me sɛ me hu maame no koraa ɛwɔ ɔfaaman page so a ɔkasa na me ho yɛ me mmɔbɔ koraa. Kyerɛ sɛ Ghana asetena wei Nyame bɛtuatua ɔmo nyinaa ka. Ɔm ɛyi me se ɛyi fɛ ne sɛ maame foɔ mpanimfoɔ a me se me de de obiara ho nkyɛ ɛyi ɛyi hwan hwan fɛ ne sɛ citizen sɛ hwan hwan. Senior citizen. Senior citizen me se ɔno koraa deɛ me se me hu no koraa na biribi yɛ atwa me sum saa maame no. Saa maame no yɛ nipa bi a wɔntu fo. Sɛ Mandy Blessing Mandy kaa sɛ na ɛnyɛ ɔne no o. Ɛsɛ nam dwuma a ɔdi wɔ Facebook no so na wakɔgye ama ne ho. Imagine na wakɔgye asɛm yi ama ne ho. Na ɔte ne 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 kaa n'anim na ɔyɛ pɔpɔfee ne nkwaseasɛm nko ara na ɔkeka. Eh? Nyame bɛtua wɔn nyinaa ka, wɔn a wɔn nsa hyɛ gɛɛ no adeɛ no ase nyinaa, Nyame bɛtua wɔn nyinaa ka. Sɛdeɛ wɔn nnwuma yɛ dɛn? Enti deɛ na pɛpɛɛtɔ adɔnkɔ deɛ, wɔmfa nkurɔfoɔ mma, ɛnyɛ sɛ wɔn mma, wɔn mma, Sanford ne Marjorie, wɔn nhwɛ yie, nkwadaa no yɛwɔ wɔn wɔ abrokyire ha, wɔagye wɔn ataa wɔn ani ase no, ɛnkyɛ biara wɔn maame bɛpue abɔnten. Sanford, Marjorie a wɔagye wɔn atea wɔn ani aseɛ no, wɔde ehu ahyɛ nkwadaa, saa nkwadaa no mmienu mu no, wɔ wɔn abrokyire ha no, DJ, mese ɛnkyɛ biara nkwadaa no maame bɛyɛ dɛn? Ebepue aba abɔnten. Ɔyɛ sɛ angel angel no. Ɔnnim kwan a nkwadaa no maame wɔwoo wɔn. A wɔ nkwadaa no te France a wɔagye nkwadaa no ataa wɔn ani ase Marjorie Stafford na wɔbɔbɔ wɔn din. Ɔnnim wɔn wɔ baabi ɛnyɛ ne mma ne wɔn. Dabi ɛnyɛ ne mma. Ɛnyɛ na ɛwo nkwadaa no. Wɔde fear and panic na ahyɛ nkwadaa no mu. Ɛna sunsum wiase na sunsum wiase. Biribi gye abrɔkyire nkwadaa bɛ n'anim sunsum wiase mu nsɛm ɛso pɛpɛɛpɛ bɛkɔ afɔ so de nea yi yɛfrɛ ne sɛn ɛɛ ɛɛ sunsum wiase ahyehyɛ Marjorie ne Stafford mu ɛma nkwadaa yi nte maame bɔdamfoɔ wei ho gyae o wɔn nte ne ho gyae bigye sɛ wonim nkwadaa no a Minim meka wɔn wɔn asɛm paa, no minim wɔn. Stanford ne Marjorie wɔn yɛ nkwadaa nketewa wɔn asi so wɔn bɔ wɔn bra yɛawo wɔn aburokyire yɛawo wɔn Sister, wɔ Ghana o. sister, me ne wo yi kasa yi, Stanford no mpo, Pep Donkor no, ɔne ne nkasa o. Pep Donkor ne Stanford nkasa. Ɔne ne nkasa nso wɔhyɛ ne video ase twerɛtwerɛ ɛna sɛ wakɔpa ne kyɛw. Wakɔpa bi a wakɔpa ne kyɛw. Nkwadaa no maame brɛbrɛ yɛ ansa na wɔnya awo awo saa nkwadaa no wei na wagye nkwadaa wei a na me mɛfrɛ ɔmaame menim ɔmaame Stanford ne maame menim no mɛfrɛ no aka kyerɛ sɛ ɔnto ne mma no fo na biribi baabi biara ɔde Stanford ne Marjorie ayɛ tuatea na ne ba Stanford Angel ne n'asefo na ɔnyi firi wɔn ma no. Wɔbɛsɛe nkwadaa no abrabɔ. Sɛ nkwadaa no, yɛwɔ wɔn aburokyerɛ ha. Aburokyerɛ akwadaa deɛ, ɔnim sunsum wiase mu nsɛm biara. Sɛ ɔnya nkwadaa no abrabɔ ma wɔn, na wɔne wɔn ho, na wɔtumi bɔ, ɛnyɛ wɔn, ɛyɛ fɛn sɛ wɔtumi bɔ wɔn abrabɔ sɛdeɛ ɛsɛ, sɛdeɛ akwadaa, akwadaa a yɛwɔ no aburokyerɛ, yɛ, wɔn, wɔn bɔ wɔn abrabɔ. Na pɛpɛɛpɛ dɔnkɔ deɛ, adidi atɛm ne ntorɔ no a ɔgyina ne platform so a ɔredi gu mo anim, ɛregu ne mo anim ase. Ɔsorosoro Hene bɛtua ne ka, ɛbɛtua ɔne ayigye daako bɔdamfoɔ no a n'ano nteeɛ no. Wo deɛ ɔyɛ barima wɔntwe camera, adɛn na wakɔtetɛ? Ɛno na mente aseɛ no. Adɛn na ɔtetɛ? Wɔntwe camera nsi n'anim ɛ, ɔnyɛ barima, ɔyɛ ogufoɔ, ɔyɛ barima paa ɔntwe camera. Wɔ ɔno kɔ so ɔyɛ mum ɔntumi kɔ a ɔkasa tɛtɛtɛtɛ ɔyɛ mum ɔntumi ɔyɛ bɛrima a ɔgyina ne nan so a ɔntwe camera wagyimi papapapapa wohwɛ anwummerɛ ɔsɛ anɔpa ma maame no aduro awia ma maame no aduro awia deɛ meyɛ sure sɛ ɔde ma no nti ɔda na ɔsɔre anwummerɛ ɔde bɛma no no ɔmfa ma no no wawo ne ti kɔ na ɔde camera asi n'ani kɔ kasa na akyiri maame kwasi asɛm nko a kwasi asɛm nko a wagyimi too much. Wagye me too much. Dɛngɛgɛ no mu deɛ, me ne dɛngɛgɛ wagyi me Das saa. ist, wie viel Me kann man nim die koraa Dinger? sɛ ngɛgɛ wagyi me, ɔntumi gyi me koraa saa. Ɛne omega no mu nyina, ɔmo yɛ nyina ɔmo yɛ nkwaseafoɔ. Ɔmo nyinaa yɛ nkwaseafoɔ bi Mach de. mehr Audio. Ma me nya o. Yo, Why? meda ase, meda Yo. ase. Line no so ayɛ hye, line no so ayɛ hye paa. Sister kasa yɛnkɔ, wowɔ line no so. Mekyiakyia obi biribiara o. Yɛ Na gye mo wo nyinaa so. mo ho te. Yeah, me ho yɛ paa. Sister kasa Nka yɛnkɔ. obi a mewie na me ne m'adɔfo me ntɔkwa bi anka me ne wo ba bɛko na sɛ wayɛ lucky. Sunsum wiase o, yɛn na yɛkɔ sunsum wiase seesei. Meyɛ metumi wo na ɛyi mekyiakyia wa o etiefoɔ nyinaa Yɛ gye wo yɛ so. Na ɛyi ɛyi yɛti metim wei no so yɛn na yɛhwɛ bi. Na in fact caller bi bɛfrɛ yɛ ɔse ɛm sɛ Ivy no, okay, wo deɛ ma menka deɛ me mebaeɛ sɛ menka. You see, the thing is, me I me blame Ivy no too much sɛ aba ne sɛ ne aba no. Me blame no too much because She was ɔ Jordan brainwashed. hɔnom na ɔwɔ no, ɔbrɛ ɛwɔ Jordan hɔ. Nti sɛ obi aba na wabɛka kyerɛ ne sɛ ne ba wafa ne sɛ ne ba, ebia wɔn sɛ ɛwɔ nkɔmɔ a wɔn di wɔn sɛ before ansa Ivy no ɛbɛyɛ saa no, maame na ma Ivy no anya ne trust wɔtwa ne maame wɔn wɔn ɛte sɛ wɔ wabuild trust bi ɔde ama no, ɛna ɔno nso nim sɛ ɔba abɛfi Jordan hɔnom, ɔbrɛ wɔ Jordan hɔ na ɔba UK a, UK deɛ, no matter what no, ɛnyɛ te sɛ Jordan hɔnom no wɔn. But mistake a Ivy no nso yɛɛ no nso ne sɛ okodu Ghana no, wɔamfrɛ ne maame Wamfrɛ ne maame ntɛm. But then nso I this is what I'm thinking sɛ n'adwene yɛ ne sɛ ɔba abɛfi Ghana hɔnom no within one year, nti ebia okodu UK a na wafrɛ ne Frɛ ne maame sɛ maame. mabedu UK, surprise ne maame wɔn sɛ to build a better life and better It's future. true. It's Because true. according to Ivy no, ɔmo tɔn cocoa ɛna ɔmo de kɔɔyɛ. Yeah. Nti ɛyɛ no fɛwia mpo sɛ ɔbɛka akyerɛ ne maame. Yes. Well, yes, that's the situation. Ɛyɛ mpanyinfoɔ no a panyin no a ɔno no wadaadaa akwadaa no, it is the problem. Me, I am speaking as a mother myself. What did I make can I say? Wo sɛ woyɛ obi ba bɔne a, if you have children, I think about wo mma. Don't think about today. Ɛna da bia meka every time bia me meka sɛ it is unfortunate sɛ obi bɛdi ne bɔne na ɔbɛwu akɔ na ne mma ne ne nananom na ɔmo di ne bɔne no, ɔmo nni ho hwee no, then they will come and suffer for it. Sɛ nka ɔmo di ɔmo bɔne sɛ na nka ɔmo suffer saa, ɔmo nye ɔmo punishment no wɔ wiase a sɛ ɔmo ewu a, nka it would have been better. Nea ɔmo de ayɛ girl na ɛnyɛ, I believe the girl. The girl is telling absolutely the truth. She ain't lying. She's not lying at all. Wɔn nti it is unfortunate ɛna eyi ebi mu nso akɔ akɔtwerɛ ɛkɔ screenshot message, nti sɛ tie no it when since when did it became a crime to look to ask for job? Akwadaa no baa no ameka nkyɛn no sɛ ma ne nam na ɔnwie o. She came to you to help her fish, teach her how to fish. She wants to learn how to fish so she can feed herself. Ɔmma mbɛbi sɛ osika. She didn't want to come and be burden on you. Ɔba abɛbi sɛ ɔsɛ boa no na ɔnyɛ adwuma, nti sɛ wo a woammoa no ma na nyɛ adwuma no 4 years, you don't know how the hell she struggled to make it. Wow, you don't know how the hell you she struggled to make it. Na sɛ sɛ and then wakɔ take screenshot wo de nti sɛ ne korakora ne sɛ nti dɛn nti dɛn? Good question. Good question. Nti dɛn? Good question. Nti dɛn? Good question. Sɛ na wɔ screenshot aba abɛtɔ no, what the hell are you trying to prove? Good question. What the hell are you trying to prove? Good question. Nti dɛn? Ne korakora ne sɛn? Nti mo na mo screenshot eyi na abɛtoɔ no, sɛ mo bɛ sɛ mo ka sɛ ne korakora ne sɛn? Since when did it became a crime? Mo no mo adwuma na mo yɛ no, sɛ mo kɔ kɔ application form ɛna mo de kɔɔ ɛna mo nyɛ adwuma na mo yɛ this, mo kɔ bisa adwuma no na yɛde adwuma no maa wo. Nti what is wrong with her also coming to ask you sɛ boa no na ɔnyɛ adwuma? What is wrong with it? Is it not better sɛ ɔbɛba abɛbisa sɛ mo mo na adwuma than sɛ every month bi ɔnam wo inbox mu ɛna wompɛ biribi brɛ me? You people should be ashamed of yourself. Ɛsɛ sɛ you people should be very ashamed of yourself. Thank you. Wɔn mi mi yɛ biribi, mi mi yɛ obi ba biribi a, I think think about my kids sɛ ɛyi nti sɛ obi na ɔde wei yɛɛ me ba nka ɛbɛyɛ me dɛn? Thank you. Ɛnyɛ me dɛ. Nti after nea mo moadi abayewa no ani, moama no abrɛ, wabrɛ sei na sɛ sesie no ɔse ɔmfa asɛm no nhyɛ n'akoko biom na ɔregye n'asɛm no afi n'akoko a, then you people are here putting screenshots nti sesie screenshots no a mode to hɔ no what are you people trying to prove? Mo Thank koraa you. mo avindicate girl no. Screenshots no a mode to hɔ no you people have even vindicated the girl. Mo vindicate no sɛ she wasn't on na ɔmmɔ ahyɛwo bra te sɛ sɛnea ɔmo kaeɛ no. She wasn't into men like sɛnea na moka no. She was trying to feed for herself. She was trying to make it herself. It is not, there's nothing wrong. They should be ashamed of themselves. They should be ashamed. Very Ɔmo wɔ ashamed. mma a, they should put the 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 ɔmo fa ɔmo mma foot ɛnhyɛ Ivy no ne mpaboa mu na ɔmo nhwɛ sɛnea yɛ squeeze no. It is disgusting. Nea ɔmo ayɛ no it is disgusting they should be ashamed of themselves sɛ ɔmo yɛ maamefo paa a they should go and pray for forgiveness because Yeah. nea ɔmo ayɛ no it is unforgivable Yeah. it is Yeah. disgusting ɛɛtan ɛɛtan. Pentecost Pentecostfoɔ mpanyinfoɔ no no o Pentecostfoɔ mpanyinfoɔ eduru Sunday wɔn bɛfa Bible ahyɛ wɔn amotuo mu wɔn rekɔ Pentecost. Me me mmom deɛ deɛ ɛkɔ so no deɛ ɛnyɛ ɛyɛ me ya. I'm Aw. telling you the gospel truth. Aw. Deɛ ɛkɔ so no yɛ me ya papapapa ɛha me ɛha me ɛha me so much ɛha me ɛyɛ me ya sɛ ɛkɔ so saa. Wohu nti sɛ akwadaa no ankasa struggle na sɛ ɔde kiosk mu a na sɛ sesie no ɔba out na ɔka a mo a mo mmoa mo ammoa no if ɛna akwadaa no kaeɛ no ɔse sɛ nka mo boaa no koraa na nka wankɔyɛ adwuma no a then you people you've got something to say Yeah. but mo a mo ammoa no nti sesie no what is your point what is the point what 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 are you people trying to I mean Yeah. trying to prove Yeah. mo prove mo prove sɛ sɛn What are you trying to prove sɛ ɔyɛ beggar anaa? Me n'asɛm no ɔ ɛ ɛ n'ayi na ɔde to hɔ no where does it show sɛ ɔ she's begging for food? Ɔse boa no na ɔnyɛ adwuma nyɛ. When did asking someone for job became a crime? When did it became a crime? You people should be steady. Monyɛ steady wɔ hɔ na nea moyɛ no kyerɛ sɛ mo mo hu deɛ moyɛ Airtime, wɔ hɔ no. airtime Monyɛ ankasa. steady koraa wɔ hɔ. Monyɛ steady, makoma yɛ boile sei, sɛ wa wo message sa mede brɛ sɛ nka na wa frɛ me so anka nka mede saa boile ne ba wo so. Ɛnɛ yɛ some fo. Ɛyɛ, ma me nkɔ frɛ obi nso, ma me nkɔ frɛ obi nso ansa ɔno nso ɔde ne ntɔkwa ne fight aba me so. Mate mate meda Yoo, ase. meda ase, meda ase. Bullshit. Bye. Ano a eh, line no so ayɛ hye, line no so ayɛ hye paa. Line no so ayɛ hye. Nkurɔfoɔ a ɛfrɛfrɛ no, ɛnyɛ nkurɔfoɔ ketewa. Line no so ayɛ hye papapapapaapa. Memfrɛ ɛfrɛ ne sɛ me sister. Ɛyi line no so ayɛ hye, mepa mo kyɛw, mofa nkyɛ me. Ɛnyɛ mea. Sister kasa yɛnkɔ. Wowɔ ahoma no so. Good evening. Yeah. The Lord rejoice over, over me, my enemy. Even if I fall, I shall rise again. Thank you. Sɛbi sɛbi, Becky no, Mr. Tilty Becky no ho. Woni bibi. Adeɛ biara pɛ dɔn kwa promise no. Kwasiri kwasiri ɔbɛkyɛ wo ntoma a ti din. Ɔno mu ɔde wo ka ti sɛ mɛfa o, ɔntua aka. Wɔmfa me nkrataa a wɔde ba Ghana hɔ. Me nsa adeɛ kyerɛ mu kura adeɛ na ɛna wɔde ma wo. Sɛ ɛno na wɔagye ti ti na wode n'akyi a, it's up to you. Afei deɛ ɛ Ivy no so wɔware yɛ ana waware. Ivy no ɔnwareeɛ. Ɔnwareeɛ. Yo, On 25 years. Ɔwadi pɛ dɔnkɔ akyi ama wakɔ Ghana ama ɔbarima bi adaadaa no ama no awo baako. Let me tell you, this girl no yes, ɔnyɛ bɔne bi awo. Wo de Dabi. Yɛsi mmɛmma awarefoɔ a wɔn ti ɔmo aware aseɛ na sɛ ebie yɛ baabi a. A wɔn mu ne wɔn kunu mu na esi o. Nso wɔn kɔbɔ away. Ebinom nso si wɔn yɛ asɔfo maame in inverted commas and quote was the come say. Ɔmo nso de nyamisɛm efu aba wɔ wɔn apapa mu every day. Nanso no ɔmo tutu nkurɔfoɔ kunu hyɛ dɛm. Ɛ ɛ ɛne ɔmo deda fufufufufu. Nti sɛ Ivy na ɔmo ɔdi akwadaa asɛm na wɔasi so ɔne ba ɔne kunu. Na sɛ ebi a ɔbonsam anaa bibi na ayɛ no ɛkɔm na ehia no. Ɔmo a ɔmo tete abirekyi ha no sɛ ɛyɛ ɔmo a they would have done worse. Sɛ ɛyɛ ɔmo a nkurɔfoɔ bebree wɔ aburokyire ha a ɔmo ba ha a ha koraa no Ɛyɛ deɛ a wɔbɛtumi akɔ food bank akɔgye aduane nso. Wɔn bɛyɛ wɔn bɛdi wɔn nso wɔ ha. Nti mo mo nsiri girl no o because ɔkɔ yɛ no ɔkɔ wo hwɛ David a wɔ bible mu David a wɔ bible mu ɛ ne nti ma obi anim David maame o obi anim David maame David ne papa pɛ di ne yɛ bɔ ɛsi papa di Jesse ba Nyankopɔn yi so David yɛ awɔwadeɛ ɛwɔ wiase ɛwɔ wiase baabi a bible bible kyerɛ yɛ sɛ he was a man after God's own heart Yeah. David. But yɛwo no out of wedlock enti sɛ ɛɛ akwadaa no a Ivy awo no no ne nyinaa ɛbɛsa akwadaa no. Yeah. Wote asɛm no wɔn nim nea Nyame bɛbɛfa akwadaa no ho ayɛ na pɛbrɛ kɔ so yɛ no wɔte bibi something is repeating itself. Yeah. Obiara Nyankopɔn ɛfa no Nyankopɔn kasa ɛlɛte no sɛ ɔpɛ sɛ ɔne no yɛ adwuma no na ɔde n'ani asi nipa no so. Mm-hmm. Obia this is the phone sɛ me me follow de adeɛ a wɔde yɛ ɔde yɛ girl yi the same thing na ɔde yɛ mama part no because wosa bisa no sɛ me na me di me ho na wotu me fo tie o wotu me fo ɛna so me sɛ me nfa na baabi a yɛsi fa akwadaa kɔ ne 16 years a woka asɛm kyerɛ na so ɔfa wɔtumi nyɛ ne hwee. Thank you. Ɔbɛkɔ akɔtɔ gya po a, gyaa no na ɔnkɔ nkɔtɔ gya mu, ɛnyɛ wo problem. Yeah. Wo se hwee no nso mete da, na ɛno na mɛkyɛ, na wo a wote hɔ, na sɛ ma me a menkyerɛ wo, ɔmo a wodi m'akyi no kwan a na ɔmo yɛ me mmɔbɔ, because wo nim bi, birds of the same feather. They fuck together. Exactly, because wo nim bi, Obi a wɔnkɔɔ sukuu da na wotumi kyerɛ obi bi a me ne wo ne papa bi nam no, I know very well sɛ purpose was not influencing you. No, Wo no. pɛ anigye, wo pɛ anigye. Nti ɛba ne sɛ wokɔ abɛyɛ w'adeɛ a, wobɛnya abɛgye w'ani. Wo ne no yɛ fine because wofaa no sɛ wo nua no no. Dabi Ɛna mefaa no sɛ me ba. Point of correction, mefaa no sɛ me ba. Mefaa no sɛ me ba. Next time wokɔ a, Wohu key no a paapa a wotu bɛ de kɔɔ mama part hɔ no, ɛwɔ sɛ wokɔgye saa key no. Next time wo ba de ba ano ɔhu nyansa. Woafa no sɛ wo ba ɛna wo ne no te, ɛna wo ne no ɛyɛ yi. Wodwiri baako, wobɛtena wotu kwan wontumi nka. Mete ne brɛfo koraa na mepɛ sɛ mehwɛ. Yeah. Obi a wose woakɔtɔ da nti fa wo nsa ne gyina ma ba ayɛ wei yɛntee wo nka. Na wontumi nsi camera mfa ba ba bɛyɛ na makɔpia maame na mabɛtena ase. Mose monim moakɔkɔ school na mote hɔ na ma girl maame wei a ɔnkɔɔ school ɔnim ne din koraa twerɛ. Na wɔno na ɔde si tia na wasa na ɔse me ba ne wei me ba ne wei. Ivy ɔkasa no sɛ wowɔ badwemba a wotumi hu sɛ one lady said it she was just flowing. Eh. Yɛte no wotue ne kasa no a Bɛte asɛm a ɔka no yɛ akofi ama no. Ɛyɛ, yɛ sɛ wopɛ kɔkɔnsa dodo, ɛyɛ sɛ obi nso bɛkasa bi. Ɛyɛ. Yoo, ɛyɛ, yɛ sɛ wopɛ kɔkɔnsa dodo, ɛyɛ sɛ obi nso bɛbi. Yes. Yeah. Yes, me fan to dwa. Ɛna ɔmo ka se sɛ meyɛ sunsum ade maso daeɛ na wo wie a mepaatɔ meso daeɛ so ɔteɛ bra nti bɔ mmɔden na kyerɛ yɛn no so ase ansa yɛnkɔ off mesrɛ wo. Wo se menkyerɛ de no ase? Ɛhɛɛ meso daeɛ so ɔte ba 40. Ah eh mɛkyerɛ aseɛ paa sɛ sesei me na meyɛ sunsum wiase panyin ne papa Ɛna nie. meka no nti mesrɛ wo Mhm. ɛno na mede bɛtwa no sɛ wokɔ a mebɔ mmɔden a na kyerɛ yɛn da yɛn ase ansa woakɔ mesrɛ wo. Mpakyɛw yoo, mpakyɛw yoo, ɛno nso mɛbie phone lines atom obi amfa ne da yɛn mbra. Mepakyɛw Yoo, yɛda ase bebree. okay, me nso Okay, meda wo bye ase. bye, bye bye. Hey, line no so ayɛ hye o. Line no so ayɛ hye rough. Line no so ayɛ hye. Line no so ayɛ hye rough. Awurade Nyankopɔn. Line no so ayɛ hye. Oh. Eh. Ma trouble later in your life. Eh, in your life, ma trouble later. Eh. Mene. Jai no, jai no manuni. Jai no manuni ngeke ngbe ma trouble. Jai no, ngeke ngbe na ma trouble. Jai no. Eh. Eh, ma memfa kola. Eh. Aje. Yes, sister Mpacho wɔ line no so. Hello? Yes, Mpacho kasa yɛnkɔ. Ah, bɛ sɛ mekyɛ ɛsɛ mekyɛ m'adwene. First of all, me blame wo kakra sɛ wɔsosɔɔ maame wei ara sɛ. Aw, Debi mpacho emblem me. Un sɛ me me yɛ ɔbaatan. Sister ma me nkasa ma me yi me ho ano. Un sɛ me me yɛ ɔbaatan. Me ba no na menim sɛ nti na akwadaa no a mawo no aba wiase no, bɔdam kakra wɔ ne so. But ɔbaatan biara, wo ba kɔdi bɔne na ɔde ba a, wontumi ntia no saa. Ayamhyehyeɛ nti no, wobɛgye no kakra. Wobɛsosɔsosɔ ne so kakra. Ɛno na akɔwie me ɛnɛ no o. Ɛno nti na mede to aba ɔbaatan biara fo sɛ wo ba kɔdi bɔne na ɔba fie a, bɔ mmɔden na hwehwɛ nhwehwɛmu ansa woakɔko nkwasea ntɔkwa ama wo ba. Bɔ mmɔden a mede mede to ɔbaatan bi afo o. Mede to ɔbaatan bi afo. Bɔdam no bɔdam no adokore no. Bɔdam no adokore no. Ao! Agye nsɛm ara sɛsi a yɛsɛ wakɔ ha hwɛ nsɛm a ɔɔka no wɔ ha ɔɔkɔ ha na ɔɔka nsɛm wɔ ha how. Ɛyɛ bɔdam ɛyɛ bɔdam na gyee daako werɛ fi yɛ sɛ ɔde ɔbɛma ne ni nduro. So ahu sometimes yɛsosɔ nneɛma so saa na ayɛ ayi wei nso sɛ ɔmo boro ne ho o sɛ ɔmo boro ne ho ayɛ sɛ ɔmo pɛ information afiri ne hɔ sɛ ɛbi nsɛm a ɔka nyinaa ɛyɛ ntorɔ Ɛyɛ ntorɔ. Ɛna wɔka So wahu? Nsɛm a ɔka nyinaa, ayɛ te sɛ wɔpɛ information na ebi a wɔde akɔ kɔto kɔto. But nsɛm a ɔka no nyinaa yɛ torɔ. If you watch her video a, you see sɛ all is not well. So wahu? Sometimes wɔka ho bi ma sosɔ nipa so saa. Sometimes ɛyɛ ade fa ne ba it's getting out of hand. Wo so bi satisfied. Ba wo ba wo adidi asɛm no koraa no ɛkyɛn sɛ ɛyi. Nti why are you judging somebody? Eh? Sɛ wo ka sɛ ma maame wei nsakyera yɛ deɛ a, ɛnna na wo nso gya adidi asɛm no ehu sɛ wo nso wo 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 kɔ dɛm nso mo kɔ huhu mu. Oh sister nka saa ka sɛ ɔngya obi kunu ma no ɔngya obi kunu ma no na ɔngyae korɔ no no wɔ adwuma mu ɔngyae toilet roll no ɔwiawia no. Sɛsɛɛ no ɔmo bule nkorɔfo wɔ social media no so and we have to address it, it's becoming too much. So ɔho gay asɛm a ɔba yi emeki sense Bɛɛma na tan ne ɛyi hatred nti ɔmo nyinaa san akɔ akɔdi pɛpɛ cheese sɔ ne so. Sɛ nka ɔyɛ ɔno na ɛmaa ɛyi sɛ ɛyi ba maame baako no na ɛso ɔmaa no kɔ ɛdɛn na pɛ dɔnkɔ ne kɔ han dan maa no. Sɛ Yoo. wɔmma obi ankɔ baabi a ɛdɛn na girl no ɔkɔɔ Ghana na ne maame ni hɔ. Na ne maame ni hɔ ɛdɛn na ana akɔ rɛnte dan kɔ maa obi sɛ ɔnkɔ tena no girl no na ɔni abusua. So wahu? Ade no wayɛ apa. Wɔn mo te sunsun asunsum wiase na mehu wei mehu wei ɛso onhu hwee na wɔn de hu na nipa da bia na ayɛ hu hyɛ wɔn mu na mu ohu biribi a wɔnkɔfa ne ba no mfiri Ghana mbra. Come on. Yɛda ase. Ah. Ohu biribi ɔnkɔfa ne ba no mfiri Ghana mbra. Na krataa no koraa mpo ɔwɔ bi na ɔde kɔ akɔfa ne ba no. Ɔni krataa o, obi krataa na ɔde yɛ adwuma. Ne maame na ɛde ne baayɛ nti nkrataa de. Dabi, ne maame na ɛde ne baayɛ yɛ connection o. Connection na ne maame yɛ maa no. Baako bi wakɔ Ghana several times. Oh sister, ofiri Ghana ɔbaa no no. Ɔnkɔɔ Ghana bio, mfiti time ɔbaa aburokyire ɔnkɔɔ bio. Yeah, nso sɛ ɔsɔ ne dɔɔso na ma ayɛ sɛ aba abɛduru da. Oh, sister, yɛ da ase. Mama mo nsosɔ ne so bebree. Why? Ɛna nso ayɛ ayɛ video ne yɛn yɛn frɛ ne yɛn share yɛ views because Mpatsɔ yi o. sometimes no mo mo yɛ a na ɛsɛ sɛ ebi a na ne kura na ɛwɔ mu no sometimes ababa mo mo yɛ a mo mo open line. Mpatsɔ Ɛma yo. nkurɔfoɔ so nkasa. Yo, sese yɛbɛbie lines. Meda ase, meda ase. Ei, me ba no, oh, Awurade, ei, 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 line no so ayɛ hye. Line no so ayɛ hye o, line no so ayɛ hye. Nkurɔfoɔ bɛbɔ me wɔ fie a. Line no so ayɛ hye, line no so ayɛ hye. Hmm. Bɔdam yi o, me pa bɔtɔ. Momfa nkyɛ. Hello, sister. Kasa kakra na yɛnkɔ mehu sɛ woafrɛ saa. Mafrɛ wo papa. Ao, me ba no bɔdam no, me ba no bɔdam no eteetee me. Me ba no ne bɔdam no eteetee me. Anya bi ase sɛ ɔwɔ aduro kakra bi a ɔde ma me de asɔ ne bɔdam no so a. Me m'asɛm m'asɛm mmienu pɛ a yeah. Ae m'asɛm mmienu pɛ a mepɛ sɛ mebisa wo ne sɛ. Ae mewɔ bi. Sister lower wo Facebook no na wontumi flow yie lower wo Facebook no. Lower wo Facebook no. Na Kingsley sɛ ɔse ɔwɔ dan a yɛtu no challenge sɛ ɔntra ne dan mu na ɔnyɛ video. Mm. Ɛno no ntumi nyɛ o Oh, sister. okay, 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 okay. Okay, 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 okay. Malone anaa? Biribi ayɛ okay. Ɛn biribi ayɛ okay kakra. Ɛyɛ okay. Hey, sister te se still yɛte vi yɛte Facebook no nka wɔ mu. Okay, ɛdeɛ wo deɛ ma Ah, me nom no koraa, ma me Debi, nom. eh, sese na ɛyɛ okay paa, kasa yɛnkɔ. Oh, line na aka ate, line na aka ate, Awurade Nyankopɔn. Obi abɛka ate line no, obi abɛka ate line no. Obi abɛka ate line no, asɛm o, asɛm. Obi abɛka ate line no. Obi aka ate line no. Hey, line ni na ayɛ hye. Line ayɛ hye, line ayɛ hye. Mefa last three calls, mefa last three calls na yɛde adwumadie yi yɛ aba awieɛ. Ɔkyena nso yɛbɛsan atoa so bio mu. Hey, hey, line no so ayɛ hye, line no so ayɛ hye. Hello? Aw, yo, ma memfa wo nto so. Ma memfa wo nto so. Hey, line no so ayɛ hye. Sister kasa yɛnkɔ. Collins, me se me frɛɛ no, eh, me werɛ fi sɛ mɛka kyerɛ wo biribi. Collins, in fact, eh, woantete wo ba no yie. Aw, ɛno deɛ fa kyɛ me. Ɛno deɛ megye to mu. Mantete ne yie. Woayɛ, woayɛ baatan bɔne, woantete wo ba no yie pa korakorakorakora. Because sɛ nka wotetee no yie a, nka ɔntumi nkɔbɔ korɔ no. Debi, debi sister, wo sɛ Woantete wo bɔdam ba no no, yie. debi twɛn ma meyi me ho ano. Wo sɛ bɔdam no, bɔdam no, wamfa ne duro no a. Wamfa ne duro no Dabi a. o, osɔ no a ne ti bɔɔ fam no, osɔ no a ne ti bɔɔ fam no, nka ɛsɛ sɛ straight hɔ no ara wode nsuohyeɛ, wode akwadaa no ti Emiamia, hyɛ aw, nsuohyeɛ mu. aw. Woantete wo ba no yie korakorakora, woantraini no yie, woapampa no ma no asɛe. Woasɛe wo ba no, woyɛ baatan bɔne papapapapapapa. Ɛsɛ sɛ next time deɛ ɔbɛba no, ma no kyerɛ no sɛ korɔ no nyɛ nti ma no nkɔbɔ korɔ no. Nokorɛ, Ɛnyɛ. Tete wo ba no yie. Toilet Tete roll. wo ba no yie na daakye onyin a wambɛyɛ akwadaa bɔne te sɛ nea watete no yi. Ao! Ɔyɛ akwadaa, Ao! ɔyɛ ba bɔne Ao, momboa me. papapapapapapa. Ɔyɛ ba Ghanafoɔ bɔne. momboa me. Woantete wo ba no yie. Tete Momboa no me. yie. Na sister wonni aduro bi a yɛde ma abɔdamfoɔ anaa? Na memma no nni Ɛ bi. dabi nea ayɛ deɛ level no ayɛ ɛ ɛ ɛ exceed eyi no level 500 no nti deɛ ayɛ deɛ atwam. Ne ti no deɛ ayɛ too late sɛ yɛde bɛhyehyɛ nsuohyeɛ mu ma emu no atenetene. Ɛne sɛ ɔbɔɔ a ɛ wo wo wogyaa no too fam anaa ɔbɔɔ fam anaa? Na ɔhyɛ m'akyi o, ɛna ɔfiri m'akyi bɛbɔɔ fam sɛ bum, ɔde ne ti na ɛbɔɔ fam. Metumi hu saa. Woayɛ woyɛ Ao! mistake. Nka ɛsɛ a osɔ na wode nsuohyeɛ miamia ne ti no Ao! na adwene no a ɛtɛneeɛ no nka ɛtumi turn back to ne normal place but ayɛ late, ayɛ late, ayɛ late, Ao! ayɛ Ayɛ late. too late. Woantete wo ba no yie. Ayɛ late, Ao! woantete no yie. Woantete no yie. Wo ba woyɛ woyɛ baatan bɔne. Wo Baba Tunde. woatete ba bɔne. Ao! Bye bye. Baba Tunde bɛboa me o. Baba Tunde mehia aduro. Mehia abɔdamfoɔ aduro o. Facebook foɔ. Mehia abɔdamfoɔ aduro na metumi de bi ama ne me ba no. Facebook foɔ yi mese dɛn? Mehia abɔdamfoɔ aduro o. Mepamokyɛw mehia abɔdamfoɔ aduro. Memfrɛ me sister yi, memfrɛ me sister yi. Wafrɛ akyɛ. Wafrɛ akyɛ. Memfrɛ no, memfrɛ no. Mehia abɔdamfoɔ aduro o. Abɔdamfoɔ aduro na mede ama ne Pep Donkor ne Kingsley Pepra. Sister kasa yɛnkɔ. Ebia wo na woyɛ me last caller. Aha. Mami lo wei. Ɛsɛ sɛ me dum no po a mami lo. Eh, mpakyɛ. Sɛ sɛ yɛte wo nka kasa. Ai. Mate, mpakyɛ wote me nka deɛ. Mɛte wo nka. Sister. Ai, mese. Sɛ Kingsley Pepra bɛba bɛka w'asɛm no mama. Kasa gu phone no mu o. Kasa gu phone no mu. Na ɔnyɛ video call. Ɛno akyi no m'asɛm baako pɛ no. Na ɛtumi abɛka biribi akyerɛ no. Yo. Okay. Okay. Oh, okay, okay. Ɛte sɛ phone na ɛbɛn me. Ah. Und jetzt gibst du mir mal das. Was? Bist du fertig? Nein, gleich. Hier, mach mal bitte da dieses, die Tüte. Mpakyɛw kasa yɛnkɔ. Sister mpakyɛw kasa yɛnkɔ. Mede wo eto ahoma no so. Yo, yo, mepɛ sɛ me clarify biribi wɔ ho. Time na Pep Donkor kɔɔ Ghana no, nso date na yɛ 2017. Saa time no, wotumi de TC kwan kɔ Ghana. Na wode wo passport no wode ba ha. Those days, obiara nim nea meka no. Ɛnna aborɔfo no, wɔn ahu ne nyinaa. Wode adeɛ no kɔto Ghana na wode TC hɔ. Wokɔ a, na akɔgye visa aba. Sɛ mobɛkae a, time sɛ Donkor yɛɛ Papa Don eh, Papa Owusu Bɛmpɛ yie no, ɔkaa sɛ adeɛ bi, ɔ expect adeɛ bi, sɛ obiara bɛkae a, na adeɛ no akaka medu adi, ɔbɛkɔ akɔbɔ asɔreɛ kakraka bi, na afei na adeɛ no ba abɛdu nti ɔnyi ne tiri ho ba, adeɛ no si a ɔbɛyi, saa time no ɛnkyɛ na ɔmo ama no letter bi. Dabi saa time no na afei ansa na ɔne gyee daako ɔmo yɛ krataa ɔkaa sɛ krataa no ɛbɛyɛ ɛbɛbɛ mu na ɔmo akɔtua sika. Yes, o sɛ o de adeɛ no kɔ a, yɛbɛma wo eh, acknowledgement letter. Ɔmo ɔmo kɔ sukuu da na ɔmo nim hwee no, saa acknowledgement letter no baeɛ no, ɔmo kaa sɛ yɛn krataa na yɛde ba abɛma ɔmo no. Nti akyire no ɔde bɛgyaa ne tom adeɛ a ɔnnya deɛ w'anum da, ɔbɛtena hɔ kaa sɛ ɔkɔbɔ afɔreɛ bi saa time na ɔbɛyi ne tiri ho, na Nyame aka kyerɛ no, Nyame aka kyerɛ no sɛ saa adeɛ no baeɛ a ma ɔyi ne tiri ho, nti adeɛ no bɛba nti ɔbɛyi ne tiri ho no, afei na ɔbɛbɔ life yie no, adeɛ no nkrataa sɛ bɛkɔ ma ɛsɛ ɛyɛ easy. Wo tua deɛ ohia ɛsere obi wɔ Ghana na wo tua wo wo ni nkrataa obi de sere wo a w'ani bɛbere saa na obi nso de nkrataa ɛsɛ wo sɛ sɛ na wo nkrataa yɛ ntumi nfa nsere obi wɔ aburokyire no wo ntumi nfa ohia nkɔsere obi adeɛ no wanya wanya nkrataa no wo sɛ wasa na wasa amoa na adeɛ no yɛ didi ne tiri mu na deɛ na ase yɛ o ɛwɔ sɛ mo pɛ aduro ma no. Gye daako, aduro no dose no a ɛsɛ ɔde ma no, ɛnyɛ saa dosage no na ɔde ma no. Ɔte bi aduro no so because ɔka sɛ wo deɛ didi wɔ kurom a, na ano ɔkɔtɔ ɔsiw maa wo no, wode bi si kaa no mu, wɔse me ba fa ɔsiw no kyerɛ, wobɛka sɛ class one nkwadaa nkwadaa bi a yɛdi agorɔ, fa ɔsiw no kyerɛ, na gye daako wo sɛ yɛ ɔsɔre aduro ntumi amfa siw no ankyerɛ. Ɔse more than ten times, fa ɔsiw no kyerɛ wɔn, fa ɔsiw no kyerɛ ma, nanso ɔbɛhyɛ ne dua sika ba na na ɔde bɛgyina na w'ani abere. Ɛwɔ yɛ abɛ nie. Toyota Toyota da wo interview a ɛdi wɔ wɔ yi kwa sɛ Amandi da na ama we salute you Amandi saa video no bɛto hɔ DJ sɛ atadeɛ bi ɛhyɛ Primark koraa yɛn tɔ wɔ hɔ bia Primark car boot sales na ɔkɔ sesa saa Toyota Toyota na ɔba abɛhyɛ car boot sales car boot sales na ɔsesa saa nneɛma na ɔba abɛhyɛ na wɔde wɔn anibere ne ɔtan hunu ba bɛ ma ne wɔ akyi ma ne wɔ ɔyɛ ɔdɛn. Sɛ kɔ sesa w'adwene a ayi wo ayi wo to woyɛ ne deɛ nso a wayi wo to wokɔ nea na ɔkɔfrɛ wiase nyinaa bɛdi agorɔ a what yɛhia nipa baako pɛ abɛbɔ fɛ ne ama yɛanya no we don't need many people because yɛyɛ bae ansa wo kɔ akɔ cooki wo story sɛ wonim sɛ woyɛ nipa papa you should have brought all those people before a you bɛba bɛkasa. You never heard all these people. Wohu sɛ yɛne yɛn yam a ɛdi aba bɛkasa no, afei na wokoki wo story. Yɛnyɛ nkwadaa o. Sɛ kɔ yɛnyɛ nkwadaa na ɛsɛ yɛdi kyikyire paa. Sɛ wonim sɛ yɛde asɛm ato wo so na ɛnyɛ ampa a, you there was a thing when you knew it was coming out. You should have brought all those people. Sɛ wo ba bɛkasa ma me, wo deɛ wo show kɔ ama wo, wo ba bi koraa nka asɛm pa bi, na Jesus, me bɛ Sanford tra wɔ aseɛ ma me, me ba Sanford a, ɛhyɛ wo Sanford yɛ ba ba bɛyɛ dream, ɔmo ɔne ɔmo kasa na ɔmo ɔmo bɛtwe wɔ saa deɛ ɔmo ho bɛ na ɛyɛ, saa nkorɔfoɔ no ɔmo bɛtwe wɔ sɛ Ivy bɛbisa ɔmo sika, ɔmo bɛbisa ɔmo adwuma no, ɔmo ho bɛ na ɛyɛ, na na yɛne wɔn. Ohun bɛn na ɛyɛ? Yɛpɛ sɛ ɔbɛba abɛkasa abisa na Ivy nankasa no ɔsa ɔnim nyansa saa ɔyɛ akwadaa saa time no na nka wɔn mu yɛbisa ɔmo sɛ yɛpɛ adwuma a ne papa ba te sɛ BJ mo ti a ɔkɔ bisa kwasiafo wei sɛ ɔmo wɔ adwuma na ɔno nso baako bi na ɔbɛn sɛ Venice na sɛ ɔnenam London a ɔyɛ hwan wɔ ha. Baako bi ɔyɛ tia no kɔ ayɛ ntia no ɔyɛ hwan wɔ ha. Abozege. Abozege. Meda ase. Meda ase. Yeah. Kɔkɔbɔna. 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 Ya na ɛkɔ. Kɔkɔbɔna. Kɔkɔbɔna. Ɛyɛ ya yɛ kɔkɔbɔ. Ɛnyɛ ɔmo ɔmo kɔkɔbɔ. Nti ɔmo haw ne sɛ. Kɔkɔbɔ na. Sister, ma me fo obi foforɔ. Yo, bye bye. Hey, hello. Abozege. Hey, who was so? Who dey want video call? Abozege. Ọmụ nsu o. Sister ọmụ nsu. Ọmụ nsu ọmụ hu dị ọmụ nye ọmụ hụ. Abozege. Abozege. Sister me da ase. Ao! Ao! Abozege. Sisa yɛda ase paa yɛda ase. Ɔmo nsu. Yo bye. Kɔkɔbo na kɔkɔbo na ɛyɛ ayɛ kɔkɔbo ɛnyɛ mo mo kɔkɔbo. Nti mo haw ne sɛn sese audios bi aba ha menhwɛ. Meyɛ voice because mo sɛ line no so ayɛ hye paa. Me nso meyɛ adeɛ. Ɛhɛn phone no da hɔ na metie but meyɛ adeɛ nti line no so ayɛ hye but stress saa nti meyɛ voice na wɔabɔ ama me. Why? Yo, mebɔ ama wo. Ɛyɛ asɛm o. Meba bɛyɛ voice ni ama yɛ light but ma menyɛ audio na ebi ɛyɛ kakra ɛbɛba. Ɛyɛ asɛm o. Yo, Bijay mekyia wo ne atiefoɔ no nyinaa. Ma try ara sɛ mɛfrɛ, number no so ayɛ busy nti bɔ me audio yi ma me. Mekyia Abozege fam, mekyia Mama Pat aka Abozege, you will Mekyia ne salute the papa, Lord. mekyia Ɔfa Amankrado, Brother Prince yɛkyia wo. Oh, Bijay Ɔbɔadeɛ no nhyira wo. Na Amen. kakra a me nso so mewɔ a m'adwenkyerɛ kakra no mewɔ ne sɛ, girl no Ɔnyɛ hwee, ɔnyɛ mfomsoɔ biara, ɔnyɛ mfomsoɔ biara. Ɛɛ, ɛfiri sɛ ebia na amma no sei a, na yɛnnim deɛ ɛbɛsi. Enti yɛde biribiara bɛ, yɛde aseda bɛma Otwedeampɔn, Nyankopɔn, sɛ wama no aba no sei. Ɛɛ, nti no, yɛde aseda bɛma Otwedeampɔn. Na mewɔ daeɛ kakra bi a mepɛ sɛ wotie na wowie a, na wakyerɛ me aseɛ kakra. Okay, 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 okay. Ebia mepaakyɛw wowie a na wabɔ daeɛ wei ma abusuafoɔ nso ntie ebia na obi nso ate wanhu ase kyerɛ obi bɛkyerɛ me aseɛ. Me daeɛ no a mesoeɛ nyinaa ne sɛ meda hɔ ara na meso daeɛ meso daeɛ no na yɛ bra bi yɛ bra bi yɛfrɛ no Black Jesus ɔwɔ ba ne ba no Ɛɛ, taa kɔ sunsum wiase. Nti ah, ne ba no bɛka kyerɛɛ yɛ sɛ, ɛɛ, wahu yɛ, ɔkɔɔ sunsum wiase no, wanhu hwee amfa ne papa ho. Ohuu yɛ, yɛ papa kɔkɔbo. Yɛn nso so a ne papa yɛ yɛ bra no, yɛka kyerɛɛ no sɛ, ne papa no wɔ kɔkɔbo o, ɔwɔ deɛn o, ɛyɛ yareɛ. Ɔno, yɛpɛ no saa. Ɔwɔ deɛ ɛsen kɔkɔbo koraa, yɛpɛ no saa. Nti daeɛ no mu no, mente aseɛ, ɛhɔ ara na menyaneeɛ. Enti no sɛ na meka kyerɛɛ yɛ bra no ne ba no sɛ, sɛ na yɛ bra no te biaa no yɛ wo papa yɛ yɛ pɛ no saa, wo mpɛ na yɛ yɛ pɛ no saa, ɔhɔ ara na me nyaneeɛ. Nti me pakyɛ wo Ao! te me nka na Dayɛ wei deɛ wakyerɛ mɛtumi me akyerɛ ase mu kakra. so Meda ase, easy. ɔbaa deɛ nhyira wo ne adwuma, mombɔ adwuma. Nanso egu so a yɛhwɛ wo, meda ase. Dayɛ wei deɛ ɛyɛ so easy, ɛyɛ so easy. Sister, meda ase sɛ wode yɛfrɛ no sɛn, wo dayɛ sum wei aba. Woahu sɛn nti no wotumi wo ba sometimes bi a ɔbɛdane bayifoɔ. Sɛ wowɔ ba na akwadaa no yɛ bayifoɔ na wo parent no wo spirit yɛ high kyɛn akwadaa no a, akwadaa no try wɔ honhom mu sɛ ɔde yareɛ ɛbɛto wo parent no so. Sister, wo dayɛ yi ne tiatia ne ne tenten ara ne sɛ, me ba no, wo ba no anaasɛ me ba no, ɔpɛ sɛ ɔma me yareɛ wɔ honhom mu. But ne papa na ɛyɛ ne papa no, ne papa na ɛkyerɛɛ no adwuma no ani so. Nti no, no matter what, yareɛ no ɔde ba na ne papa abɔ agu. Ɔde yareɛ no ba na ne papa abɔ agu. Nti wei no is as simple as kabatiatia. Ɛyɛ yareɛ a ɔpɛ sɛ ɔde ma ne papa wɔ honhom mu. Kɔkɔbonaa, kɔkɔbonaa, ɛyɛ kɔkɔbonaa. Nti daeɛ no asekyerɛ no no, mpamokyɛw obi bi a wo nso wɔ daeɛ biara no, wobɛtumi de aba. Merefa daeɛ mmienu mmiɛnsa bi na yɛde adwumadie no aba awieɛ. Yɛntoa so, yɛntoa so. Audios no nso dɔɔso o, audios no dɔɔso. Audios no dɔɔso. Ei, audios no dɔɔso. Eh, ma memfrɛ number wei, memfrɛ German number wei. Eh, me ba no na ɔpɛ sɛ ɔde yareɛ ma ne papa wɔ sunsun mu ɛna amfa nti abɔ afa n'adwene. Good evening, good evening. Hello. Hello, mpatsɔ wɔ so bɛkyerɛ wɔ adi kakra. Mpatsɔ wɔ daeɛ bi anaasɛ ɔpɛ sɛ ɔcontribute. Wowɔ daeɛ bi a ɔpɛ sɛ yɛkyerɛkyerɛ aseɛ ma wo anaa? Oh, me pakyɛ nea ɔka ne nyinaa deɛ me deɛ menye nni ɛnyɛ nokorɛ ɔmpɛ baabi ntena why me pakyɛ Okay. Okay. Me deɛ daeɛ bi nyinaa mente aseɛ why Ah, yo, yo, yo. So ɔwɔ daeɛ so ɔkɔ so ma wɔ ekisi pepra sɛ ɔnya ka. kaa no mu tena na ɔnkɔ fie. Ɛno ara no no. Ɛno ara no no. Ɛno ara ne nan na ɔntena fie ne nan na Ne nan na. ɔntena fie why? Yo. Nti fifra ntena fie. Yo, memfa another call, memfa another call. Sɛ sɛ daeɛ ne baa na ɛba. Hello. Hello. Mpakyɛw eh sɔfo papa mpakyɛw mekyia wo o. Megye wo so. Mpakyɛw wowɔ daeɛ bi waso waso daeɛ bi anaasɛ ɛfɛ no sɛ ɔpɛ sɛ ɔcontribute. Mpakyɛw maso ndaeɛ na me ndaeɛ no meka akyerɛ wo na mewie a mɛsan akyerɛ sister no ndaeɛ mu. Mpakyɛw yɛfrɛ me Kwaku Atta mekasa firi Ghana bepɔ no so na ndaeɛ a mesoeɛ ne sɛ Ayɛ sɛ na mada na menam sunsum wiase mu na mehyiaa maame bi. Na maame no na waka n'ani ase tuntum na ɔse ɔyɛ ɔsoro abɔfo. Na ɔbɔfo Wei deɛ no ɛyɛ me ba no. mehuu no no so no na ayɛ dɛ ne ho ntare nyinaa atetew. Menduru pii kita no. Na Nyankopɔn ne tirim adwene kɔ akyiri na ɔse, Ah, me ba, na soro abɔfo a wɔwɔ heaven yi, ibi nye bɔdam yi yɛ ehyia yi a. Twɛn, twɛn, ma menkyerɛ wo daeɛ no ase ansa na woakɔ part 2 no. Twɛn, ma menkyerɛ wo daeɛ wei ase ansa. Ma menkyerɛ wo daeɛ wei so ase ansa na woakɔ, woatoa so. Daeɛ wei no wohu, yɛwɔ, wo nsa wo sunsum daeɛ bi na maame bi te social media yi so a waka n'ano tuntum. Ɛyɛ saa bayifoɔ ma baa no. Ɔno no yɛfrɛ no Perpetua Donkor. Ɔno ne bayie no nkurɔfoɔ yerenom ne wɔn kununom na ɔde gye wɔ social media no so. Na wɔwɔ ataadeɛ no a ataadeɛ no a woso wohuiɛ twɛn twɛn ataadeɛ no a woso wohuiɛ na ɔhyɛ no a asa ataadeɛ no atete no ɛyɛ bɔdam ɛyɛ bɔdam ɛyɛ bɔdam ɛyɛ bɔdam. Na adeɛ no a ɛsi ne ti so no a wo so wohuiɛ no, ɛyɛ ɛfrɛ ne sɛn bonsam honhom bi na abɛsi ne so. Ɛyɛ bɛyie ɛne sasa bonsam tumi bi na ɛsi ne ti so ɛna ɔde gye nkurɔfoɔ kunu no mu. Nti me ne wo yi kasa yi, sunsum wiase mu no, makɔ deep, makɔ deep awura sunsum wiase mu ama me nsa bɛhu sɛ nti no, wagye obi kunu, wagye obi kunu ne ne ti dan mu. Eish, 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 ei, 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 meduru deep, meduru deep, meduru deep, makɔ, makɔ sunsum wiase mu deep, deep, deep. Ei. Ɔsoro abɔfoɔfoɔ, angels mo wɔ he? Angels foɔ, mo mbra, mo mbra. Angels mo mbra. Ɛɛ, ɛna ɛdɛn so? Ɛdɛn so na ɛka ho? Nkɔhyɛko no sɛ sista no se, wɔ waso ndɛɛ no, a ɔyɛ ɔdwe mu a, mepɛ dɛ metsɛ ndɛɛ no ase. Oh, wo nso wobɛtumi de wo deɛ no nkyerɛ aseɛ aba. Nso bɛtumi. Ɛwo bɔbɔ na wo kɔkɔbo puei. Enti kɔkɔbo na. Kɔkɔbo na awo awo ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ. Sista wo daeɛ no a wode baeɛ no angel baako abɛkyerɛ aseɛ angel baako abɛkyerɛ aseɛ angel ne se wowo ba bɔne a wo kɔkɔbo pue. Mm, angels, angels no na ɛka. Yɛsɛ wo ba bɔne a, wo kɔkɔbo pue. Nti ɛne kɔkɔbo na, kɔkɔbo na. Hey, ba bɔne deɛ ɛnyɛ o, ba bɔne, kofi ba bɔne, kofi ba bɔne, ba bɔne deɛ ɔwo a ɛnyɛ, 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 ɛnyɛ. Mensrɛ, mempɛ ma obiara sɛ ɔbaatan biara nkɔwo ba bɔne, debi, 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 ba bɔne deɛ ɛnyɛ. Ba bɔne deɛ ɛnyɛ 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 ɛnyɛ. Ɛm sɛ angels no bi di yɛfrɛ no sɛ audios aba yɛmbɔ audios no bi. Mafrɛ saa. Awo sister fa kyɛ me. Meyɛ o mafrɛ saa menya wo. Magyina so afrɛ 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 afrɛ. Awo fa kyɛ me. Nti meyɛ audio na wabɔ ama amanfoɔ atie. Mekyia wo w'abadwafoɔ nyinaa. Yɛ gye wo so. Asɛm a meka ne sɛ adɛn nti na Wɔn wɔn wɔyɛ pɛpɛtɔ adɔnkɔ wɔtaa mama paati saa adɛn? Bisa bi. Adɛn na wɔyɛ ahoɔyaa wɔ ne ho saa? Asɛm bi a ɔte mama paati no kae wɔte ne baabi a wɔyɛ ne nyame adwuma. So wɔ ho? Maame yi asɛm a ɔka kyerɛ ɛwɔ ayi aman aman bɛbɔ kyerɛ sɛ wɔmpɛ pɛpɛtɔ adɔnkɔ wɔ ne life mu koraa sɛ ɔbɛkɔ ne ntɔkwa ma no. Maame no nim deɛ ne ɔɔka paa. Pɛpɛtɔ a. Nyame bɛtua wo ka paa. Gay yi, kwan a wode gay yi afa so, hiani bi ba. Hiani bi ba paa na wɔde wakɔtɔn ne nneɛma. Ne kookoo. na wɔde ama ne bɛtu kwan na wabɔ so akwadaa no so ɔba a ɔmmrɛ fie na ɔba a ɔbɛboa no na ɔbɛɛ fie wama akwadaa no abrabɔ abɛsɛe. Na te sɛ akwadaa no nhyira na wohu na afɛ sɛ wosa akwadaa no nhyira. Ɔmaame se ne nhyira a yɛde woo no. Wate, Perpetua, wo ne wo kunu, wo kunu ayi. Gyee daako. Gyee daako. Mo bɛ brɛ wɔ wiase papapapapa. Nyame bɛtua mo ka. Krataa no a monni bi wɔ aburokyerɛ no, mo nso yɛde mo bɛkɔ fie saa te sɛ deɛ akwadaa no kɔ fie akɔhunu amane no. Saa na yɛde mo bɛkɔ fie. Yɛde mo, yɛde mo nso mo mmienu bɛkɔ fie. Britainfoɔ a mowɔ hɔ, Perpetua Donkor bɛka mo ntɔkwa biara a ɔnni krataa. Montwa no ntom. Montwa no ntom. Na yɛmfa no nkɔ fie. Ebi nantwi aka. Seesei sɛ obi ahu sɛ onni nkrataa. Mo, wɔbɛka mo ntɔkwa. Momfa no nkɔ fie bi. Perpetua Donkor ase ho ano. Bigye, ɛka no a wɔde wɔ no, sɛ wɔantua wo sika amma no a, twa no tom na yɛmfa no nkɔ fie. Na wɔne ayi girl no, Angel nyɛ pɛ. Adɛn na obi ba, hiani bi ba, hiani bi ba, awerɛhosɛm. Ɔse mame yɛde akwadaa yi akɔ fie akwadaa yi akɔyɛ mɔbɔ mo gyina social media so retwa ntora saa ato akwadaa no so mo nyinaa mo retwa ntora nso mo frɛ mo ho sɛ mo yɛ sɔfo maame saa internet no so deɛ abayifoɔ fa na ɛwɔ soɔ Thank you. Nyame bɛtuatua mo ka maako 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 mo nhu mo ho ano da akwadaa no kwan a mode akwadaa no afa so no na akwadaa bɛsrɛ sɛ wɔpɛ dwuma yɛ a ɔwɔ bɛkorɔ no Obi bɛsrɛ sɛ ɔpɛ adwuma a, ɛno nti yɛde bɛto social media, mmoa, nnwan, nomee no na ɛwɔ sɛ mopɛ sɛ ɛka akwadaa no, ɛbɛkɔ mo mma so. Ɛbɛkɔ mo mma so, pɛpɛtɔ adɔnkɔ ɔnwoo da, sɛ ɔni badayɛ. Yɛnnim sɛ ne ba baako na ɔwɔ fie no sɛ ɔyɛ da yareni. Ɔkɔwiaeɛ sɛ ɔyɛ dɛn o, obi nim. Wɔn, nti ɔni badayɛ, yɛ a sɛ mehwɛ nkurɔfoɔ ma, na wasɛe wo nhyira. Ɛnyɛ, ɔho, gay yi akasa anka ɔbɛkasa, wo na wotwaa n'ano. Nka gay wɔ bɛka nokorɛ sɛ wɔ adeɛ wo ne me yɛ aka ɛna wo sɔɔ n'ano na ɔka wo busaa asɛ foforɔ wo boa pa kaa sɛ girl no se ɛɛ wɔbɔ tutu ɛna maa ne bo fui a ɔkasaa hwia. Oh, yɛn san tie second audio. Yes. Mpɔkyɛ eh, sunsum wiase papa ni anaa? Mpɔkyɛ ae. Mpɔkyɛ mewɔ asɛm koro bi ka, me refiri asɛm koro bi. Mpɔkyɛ mm-hmm. eh, acclaimed senior citizen of UK. Mm. Na ɔno so, Nyankopɔn yi kyerɛɛ me dɛ ɔse membɔ no amanneɛ dɛ ne tɛkyerɛma no woebutuw dɛ aberwa no clitoris ntsi ɔnkɔ ma wɔnyɛ surgery mma no. Ae. Yoo. Ntsi Nyankopɔn n'enyi kyerɛ ohun no no. Okay. Ae. Yoo. Senior citizen. Ɛɛn, ntsi ne ne tɛkyerɛma no wɔsɔw so wɔ n'enum, wɔae we wɔatsen dɛ aberwa no clitoris. Ntsi ɔnkɔ nkɔyɛ ho operation. Ansa na wabɛka nkurɔfo wɔn ho nsɛm ae. Yoo. Amen. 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 Yoo. Ɛna adwuma yɛ mo mo Yoo. mo mo. Meda ase. Ɛneɛ kɔkɔbo naa kɔkɔbo naa kɔkɔbo naa. Ɛɛ memfa kɔɔ baako na nsena mewie edwina dwumadie no. Nneɛma na ɔyɛ wɔ social media no na nka ɔde kɔgye nkrataa no o. Wohu sɛ UK no woka sɛ woabɔ dam a yɛtumi ma wo nkrataa. Ahaa wɔde kɔyɛɛe but wɔn trace kɔhuu sɛ ɛyɛ bɔdam anikan ɛnyɛ sɛ ɔhyɛ da yɛ ayi. Ne deɛ na ɛyɛ sunsum wiase. Aha nso deɛ wɔn de wɔn yɛ wɔn wɔ physical world. Wɔn mfa sunsum wiase ndi nkwaseasɛm sei. Nti wɔn huu sɛ nkrataa. Hey! Hello? Yes. Ba online. Mpatsɔ wowɔ line no so. Okay, sɛ senior citizen wɔ mu. Yɛnka nokorɛ, ɔno me me ntena se ne haw paa ne sɛ ɛno me question a mefrɛ busaa question. Oh, dabi wo sɛ ɔno nso no bɛyie ne kakra wɔ ne so. Bɛyie ne kakra wɔ ne so. Ɔyɛ hyper, ɔyɛ hyper. Nti ne hyper no ba a, ɛno na ɔde bɛdi nkwasi asɛm no, senior citizen. Ah, because ɔno no, na sɛ ɔno na agrada, ɔne ɔne agrada ni twa kan biara. Dabi, dabi. Ɛno na ɛyɛ hyper no, hyper bɔdam no. Ɔpɛ sɛ ɔne maame ne ko no, because me nti aseɛ. Ah, ɔs, titi na ɔpɛ sɛ ɔne, Amagrado nkaa n'asɛm da, Amagrado nya, ɔnim no, yɛbɛfa ne sɛ like, ɔnkaa n'asɛm da, ɔmmɔɔ ne din koraa da. Nti na adɛn na. prɛko pɛ waputu wa wa wapitu pɛ sɛ ɔne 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 ɛyi amanka do ko. Ntɔkwa no ɔpɛ sɛ ɔne ne ko sɛ dɛn? Ɛyɛ bɔdam no, bɔdam no ɛba a ɛni control. Bɔdam ne bɛ yie. Yɛwɔ ha nom se, yɛwɔ ha se yo. Ɛna time a ofiri ofiri eyi ɛm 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 time a Kamal ne eyi ɔmo mmiɛnsa no ɔmo ntɛm tetee yɛ no. Ɛna ɔkɔ join nation. Ɛna ɔnenam hɔ nom ɔnenam nation hɔ nom saa. Ɔɔ fata na ɔsan atɛ ne biom na ɔsan nso bɔ Kamal ekutia. Ama ɛka dɛn sa ka boy na ahyɛ ne ho so anka ɔbɛkasa tia no. Afei all of a sudden na afei ɔba abɛjoin ne pep, ɔsi ne nua ne pep. Okay, yɛte aseɛ. Wo nua ne pep, ɛna me nua, ɛna me sister, ɛna me sister, ɛna me sister. Afei, deɛ ɛsɛ baayɛ den o, ɛbɛyɛ den o, all of a sudden. But at that time na nso so, na pep ne Amanka do efiri, na ama pep frɛ Amanka do wɔfa. Nti ne na it was like, wɔ mu nyinaa, wɔn nyinaa, ɔte aseɛ. Aha. Afei all of a sudden, ɔhɔ ara na ɛyi aboboyaa warning baayɛ sɛ woman no pɛ ne mu di line no so na na ɛba wo so. Ɔde questions mmienu na ɛbɛto ɔbɛto hɔ. Ɛm sɛ mmiɛnsa no werɛ fi bi. First question, ɔse wo kunu wɔ yi, bɛkyerɛ yɛ baabi a wo kunu wɔ. Bɛkyerɛ yɛ ade ko nti a wohunu ɛwɔ Ghana wontumi mbaa back. Ɛna ɔsan busaa no asɛm bi, ɔse audios ntɔ nkɔmmɔ no a mene wo di no, mebɛto ne nyinaa egu abɔnten. Efiti fiti ɛyɛ ɔbɔdin bi mi na mmerɛ fi. Senior citizen. Ɛɛ. Aboboyaa abɔdin ɔsi efiti ebibibibibi mo time. Audios mi bɛto nti no wɔn ne short mmienu a aboboyaa abɛto yɛ no. Ɛno na ɛma ne bɔ ohun. Ɛno na ɛma ne bɔ ohun. Afei yɛ nenam hɔ a 3 weeks time na afei maame asase dane na ɔdane na ɔdane na afei ɔne pɛ ɔne bi gye enya ntɔkwa. By force ntɔkwa o. Ɛna bi gye wanyɛ adeɛ sɛ afei okay na afei okay afei na obi ɔnenam ɔnenam ɔsɛ ɔyɛ free range. Yate aseɛ. Ɔnenam ɔyɛ free range saa na yɛpɛ sɛdeɛ ɔyɛ ɔbaatan nti na ɔbea ate me kɔ wo nkyɛn. Sɛdeɛ obi ani ne ni asɛm. Afei yɛwɔ hɔ adwem ara na sɛ ɔde ɛyi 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 abɛto ɛyi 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 hɔ sɛ wakɔhyia ɔne ɔne aboboyaa na ɛyɛ adwuma. Nti sɛ ɔmo abo. Na kyerɛ sɛ missiles na anka aboboyaa aba abɛto no atɔki o. Wɔn mu adwe adwene bi a wɔde Adwene nenam kɛse ha no. ɔde kɔ wiwi aboboyaa abɔdamfoɔ no nso. Nti ɛhɛn nti na sɛ missiles na atɔki. Yɛwɔ hɔ ara na sɛ ɔkɔfrɛ king. Ɛno nso kora wabɛka no ka nkyerɛ ɔsɛ king ɛbɛfrɛ no. Nso so king nso baeɛ no king ka sɛ ɛbi nyɛ wo na wobɛ nyɛ me na mɛfrɛ wo. Wo na wobɛfrɛ me. Wo na wobaa me inbox mu sɛ memfrɛ wo. Ɛna mede me ntumi mfrɛ wo nti wofrɛ me nti wo na wofrɛ me. Ɛna ɔmo rekɔdo yɛ mo ho. Ɛna ɛno nso so no ɔmo kɔ merry go round saa na ɛna ɛna king yɛ me ba ɛna me nana no ɛna me nana no ɛna me nana no. All of a sudden aso pɛ sɛ ɔkɔ akɔɛ. Obiara ntew. Afei wɔ hɔ ama me wei de explanation aba bio sɛ ɛɛ ɔno deɛ nti a ɔntumi ne nkurɔfo bi nyɛ free no beebi a amanka afei ɔde problem nyinaa kɔsi amanka do so. Beebi a amanka do wɔ no ɔno no ntumi nkɔ hɔ da. Bigye explanation ne ntɔ asom nanso sɛ yɛbɛtie sɛ yɛde yɛtie. Ɔse obia obia a ɔbɛn aman no ɔntumi mbɛn saa nipa no because aman edidi ɔno ne spiritual father atɛm. Now let's analyse o, critical thinkers, deep thinkers, mommra yɛn nkyɛn. Wo papa no a wosi Amankrado di n'atɛm no, this is 8 years ago. Amankrado wendi wo papa no atɛm in his capacity as Amankrado. Na ɔyɛ host of a program a wɔyɛ group a wɔyɛ saa program no. A saa program no, if I'm not mistaken, I say na Tulip kora ka saa program no. Ɔmo wɔ saa hɔ no. Nti no why now sɛ after 8 years you single out Amankrado and bear that hatred towards him? Nyansa ni. Ɛna wo papa no a woko ama no 8 years ago no, wo papa no ankasa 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 adi so onye wo. Wɔn na abɛka kyerɛ yɛn, wo sesa wo papa no wadi so onye wo. Oyi watwe wɔn afi asɔre dan mu because wontie asɛm. Nti no na papa no a woko ama no no, woko ama no as what? For what? Because papa no nso maa wo sɛ koma no. As far as we are concerned no, wo kunu nso maa wo sɛ tena Facebook nti wo you are being a nuisance ɛna wakɔ. Thank you. Ngege na ɛbɛka yɛn sɛ ngege boa deɛ yɛ boa. Ne kunu adwane agya no. Ne kunu adwane Wo agya papa no. no a ɔsɔfo ɔsɔfo no a wote aman edidi ɔsɔfo no atɛm no, ɔsɔfo no has forgiven aman. The thing ɛyɛ 8 years ago because ɛnyɛ ne pɛ woyɛ obi obi a obi a bɛpɔ a wopa. Wote sɛ Vim lady Kwame Sefa Africa interviews bi wɔ hɔ nom asɛ woyɛ ɛnyɛ wo na wode wo pɛ yɛ o. Station no. Target a yɛasɛte ama wo, viewers a ɛsɛ sɛ wo reach no, wo nti no woreyɛ adwuma. Nti na man no na ɔreyɛ n'adwuma o, nti na ɛyɛ dɛn na adeɛ a ɛsi 8 years ago, adwuma a ɔreyɛ, ɔnni hɔ biom, na still wode hatred no ba ne mu sɛ because of saa adeɛ no nti no, wontumi ne aman nyɛ free da. Dabi, ɛyɛ senior citizenship no. Wohu sɛ, wɔduru saa senior citizen level no a, nnuro bi wɔ hɔ a ɛyɛ sɛ wɔfa, ɔno ɔmfa ne deɛ no. Ah, mente aseɛ o, because didi explanation no, ɔsɔfo ti ɔsɔfo no de ahyɛ no. Asɛm no si 8 years ago. Asɛm no yɛ program, ɛyɛ program na wɔn yɛɛyɛ. Ɛwɔ sɛ program sometimes no wɔn kyirikyiri nipa na program no ayɛ dɛ na wɔn seresere. Nti ɛyɛ program na wɔn yɛɛyɛ. Nkurɔfoɔ a wɔn yɛɛ program no wɔn nyinaa wɔ hɔ nom. Wotumi de akyɛ saa nkurɔfoɔ no bi. Afei sɛ afei deɛ wosi aman deɛ deɛ afei na wakae sɛ ɔyɛ wo ɔyɛ wo spiritual father nti na wontumi mfa nkyɛ no. Ɛdeɛn asɛm na yɛreka no? Maame, maame yɛsrɛ wo wai ɛyɛ twa so yɛabrɛ wo. Wo wo woayɛ woayɛ wo ho kumfudumfoɔ you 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 blow hot and cold and then you're just messing up everything and messing up everyone. Ne nyinaa because wosuro Ngege because audio sɛ Ngege woɔ no a ɔse ɔde ba no wosuro Ngege. Warning shot mienu pɛ na ɔmaa wo, ɔse wo kunu wɔ he ɛna audios ɔba abegyae audios mu, warning shot mienu pow pow, gyimi fɔɔ baa wei deɛ wo suro no. Ɛno deɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ ne kunu no agyae no dedaada. Ne nan left left wei deɛ wo suro no, ɛno nti look at how you are disgracing yourself, sesei wama nkwadaa nketenkete kasa wɔ w'anim, adɛn? Adɛn? Bu wo ho na kɔhwɛ wo nananom na yɛn deɛ yɛndwen yɛn ho. Senior citizen ne ne wei no na mede buebue no so kyerɛ no sɛ ɔno ne ntɔkwa na ɔko no nyansa bi nnim because ɔno no obiara ne ne ka. Obiara ne ne ka. Ɔka sɛ ɔko ntɔkwa sisi a nyansa bi Agrada nyɛ ne hwee. Nti no sɛ ɔde Amakrado Amakrado ho ahi na ɔde ɔde fight Agrada Agrada nyɛ ne hwee. Na first nso so Agrada ayɛ ne den because Agrada nyɛ ne hwee. Yeah. Anaa ɔyɛ ne biribi? Dabi, wanyɛ ne hwee. Wanyɛ ne hwee. Senior citizen mpo deɛ sɛ ɔno deɛ onim agrada wɔ baabi a. Yo, me de me jam hɔ no. Senior citizen na mbɛka ɛ. Yo, Nti na ma fɔm dwen asɛm wɔ ehu na mo de sa asɛm wɔ yie no. Wakɔ round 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 aa na ba besi wei sɛ. Explanation na ɔma no nyansa bi enim. Ɔnkɔhwɛ ne nananom na ɔma ɛne ɛho. Yo, yɛda ase. Ɔkyena ɔbɛba bɛma caption yɛbɛkan bi. Yo. Get away from there. Bye. Bye. Senior citizen sɛ wate. Montage senior citizen ma me edin ne deɛ ɛdɛ fɔki senior citizen. Hey senior. Senior deɛ wo deɛ wo deɛ ne deɛ adwene ne mu o. Senior citizen wo deɛ ne deɛ adwene bi anim. Wo ntɔkwa ne deɛ adwene bi anim. Wo senior citizen edin no po mpo wagye afa. Mefrɛ last caller wamfa pɛ na mapɔn adwumadie no mapɔn adwumadie no wae. Hello. Na mepɛ so aba o na menim so wapɔn a. Dabi mempɔn ɛ wowɔ so. Wo na woyɛ me last caller nti kyerɛ w'adwen yɛnkɔ. Oh eh ɛnɛ last piki. Mekyerɛ kyerɛ atiefoɔ nyinaa o Nyame nhyira mo. Yɛgye wo so. Nyame nhyira mo paa ne mo adwuma a moyɛ. Ɔkɔmhyɛ Empire ne Abɔdzefoɔ na mese mepɛ sɛ mebisa eh maame yi o Pɛsɛnkɔ wo ne Ngege mama paate paa sese maame no wɔnyɛ mo den question na ɛni o maame no nyɛ mo den Ghana kuro yi a yɛte akɔmfoɔ ne abosomfoɔ ne asɔfoɔ a asɔfoɔ no binom a wɔde eh, Bible atare ato soro a wɔde redi bɔne wɔ aseɛ. Deɛ paa na moatumi de ayɛ wɔn a ɛkɔ bɛɛ afe ni. Moatumi moatumi atena ase paa mo taa maame yi kyerɛ sɛ da bi adeɛ bɛkye bia mowɔ asɛm a mobɛka. Da bi adeɛ bɛkye bia mowɔ asɛm a mobɛka. Monhwɛ monhwɛ animguase a naano amanka bɛyɛ program a wo ayi Kwamugya bɛgyina so a deda a bɛyɛ ogu ho anim ase. Wagu ho anim walusu fight no koraa entirely. Walusu. Maame mu mo da biara mo de nti mo ni hwɛ yɛ. Ghana akɔnfoɔ bi nni hɔ nom ɔma sɔ nyame. Ah momfa mo asɛm nkɔ koraa. Momfa mo asɛm nkɔ na maasere mo ankasa mo arekyere deda. Ɛdeɛn nko ara? Na da bi a adeɛ bɛkye biara maame yi, adeɛ bi a adeɛ bɛkye biara maame yi, ani berɛ. Wopɛ berɛ nkɔhwɛ deɛ woyɛ o. Sɛ woabɔ dam o, sɛ Eh, deɛ na oh, ha wɔ oh, obi sister, ntumi. ɛnka sɛ sɛ wabɔ dam o, ka sɛ wabɔ dam. Ɛfiri sɛ bɔ dam no ɔyɛ me ba, Wabɔ dam paa. ɔyɛ me ba, ɔyɛ me ba, me na me se wabɔ dam. Na sɛ da biara na ɔbɛka, na papa Black Jesus na this and that. Ɛnɛ wobɛgyina no aka wei, ade kye na wobɛka wei. This person. Eh, mokɔ soro ma fam koraa mo bowa. Mo lose match. Egyegye, wo ne president kɔ. Mokɔ soro ba fam koraa mo bowa. Match no, mo lose maame no lose spirit no. brutal. Montumi, na hwɛ mmarima edi maame akyi. Hwɛ mmarima edi maame akyi, ne nipa edi maame akyi. Maame ne se meme, me kora na me n'asɛm nyɛ m'ayi. Na the way a nsɛm wei baeɛ paa nkurɔfoɔ, mehwɛ saa me sɛ ah, na mpanyinfoɔ kaa sɛ ɛdɔm ani sa deɛ ɔso tɛkyerɛkyɛ. Ɛdɔm. Ah, meyɛ Nyame nhyira ho ne Nyame nhyira amansan mo de nso. hey, mo awe ne ma Oh, ehyia mo Nyɛ de koraa. kɔfa adwuma yɛ o. London hɔ no a mote no a, bosome so a na aban no afa sika de abrɛ mo mma no. Momma mehwɛ mmaa yɛkɔ adwuma anɔpa a 16 hours, yɛyɛ 80 hours a week. Na sɛ mowɔ biribi yɛ a na mote wote hɔ na wawotwoo na nkurɔfoɔ hwɛ wo mma ma hɔ a, kaa bɛgya maame ne life ano. Shameless people. Mm-hmm. Bless you so Meda much. ase. Meda Nyame ase. nhyira mo. Yo, bye bye. Bye bye. Hey, ɛnɛ deɛ calls na mama amfa yaw yie o, nanso mafa ya kakra. Ɔkyena mesi one week, one week yɛde gyina mu saa, one week yɛde gyina mu saa. Enuanom ne adɔfoɔ no, anka 1 hour pɛ na meyɛ m'adwene sɛ mebɔ o, na metwa kɔ 3 hours koraa. Meda mo ase, meda mo ase etiefoɔ. Aha mede mo besi a, ɔkyena catch me live again. Ebi ɔkyena de mɛba ntɛm kakra, ɔkyena bi a mɛba ntɛm kakra, nti memfa mo nsi a yɛbɛsɛn toa so biom. Bye bye.